no wanya bebe se eye bosume na so e wo bola so Yaw Asante mantem so ade achibia de ante Asem foforo mpani se echirenti foforo abetomu ene se Asante Regional Chief Imam Sheikh Abdul Mumin Harun watwa insiedo ye fon man ye bo hwide de ani atre eye ensem foforo mu ewo ensem foforo mu no ye de ani ebetre eye nkawe nkonten ne ho na aba betodwa se galamsa amna e bia bu agum amakrachi bia wanya fie no aduonu amiensa wato no nanom ewo nsiedo wo enkran ne nkwadro so Abrekumanov constituency no mu kwahyeman cluster of schools ejamum jadem isusu se nipa bi na afakwati kwanso kodi bisa adwuma no wen mo ni afoforo na yaboabo no se Asem Beba Dabi kase bo ye de ba aba besom mo na de tie nie nmakwa bi adaro ma no maso yasena ansem hudue ye de ebremo abusuafo ye pe akyerɛkyerɛfo ye obunim de eba ye physics ade kyerɛdie mu a eno edanche a se ye chemistry abusua wato ade ade mokɔ USA ama wakɔ akɔto awade kyerɛ so ɛwɔ hɔ na mo a monim efie ehwɛ no nonisi no mo so no abusuafo ye famani akɔ akɔma madwuma eno edanche a construction workers so ye plumber anasa welder abusua kwanya na ba ade amount electrician for moka hu bi ede de ye de Romania na okwakonya adwuma aye ewo ho no bibia ni amomfreda mo nkyeremu ewo 0244213187 0244213187 ana 0276221938 0276221939 ana 0273635765 0373635785 fofra ya no obedi eye nkita ho ya diabo ye diaba abusuafo bronya yimu de ye de ebre mu nyina aye Ghana music experience na abusuafo ya app bia obekwaso GMX music app no ene wojoba hodo nyina ya apese tumpon no ehodom na ekoguo na ye de ama mafinhia pa ye bronya yimu ama ne ma atimi akonkan ne sa ni ntine sas maje surunko ye to nsa frɛ jomtofo samomfa mo ho nyum na bebo ama papa ama mo nyum no nkankro atimi abamu edi amamo enti nyame eye adoma edafia da ya December busumi ni da etoso edu enkron ye nyina ye kwa akobo ademu Ramzia Presbyterian Church Conference Center honoma na ye de sa adwumadi surunko edi ahyehye so ewo eye edum mesrawa da nondu pepepe na adwumadi no asase enti nyumtofo o ba wadwuma wa ye nyina efa eye adwumato ho no fagu pen driver so na fabra na adwumadi no enti be enkonkan na so anya chefa ewo adwumadi ahodo ya ye de eba no mu Everyone for perfect woman and the kaka wugu so ka wo sankura no ho bahia pa erunti da chan kwa ma gina nkoda so dia ye bedwene perfect ho ne ba wo mapa e de ma nkoda no de ma perfect dan so no say yes e de naka e de setampo atua so pa bo mu de twerɛdua no siase se kenkan a betumi aboa nkoda no to mu so na wo mo kenkan English language bi ho ankosi Jesus freedom e de ayo e no e so nkokora o award people no e don so cage one ankosi basic 6 sanso in a history of Ghana basic 1 equals 6 no aremi yeron so basic one kusi free sanso na computing KG1 kusi basic 6 creative arts yeron so basic 1 equals 6 no science and afi maths chess obati obobru na afi nkuntabu ni nyina perfect ya yo no yo kenkanti ase nti abofra no kenkan ye no na wo konka pa everyone for preschool for nkoda no so be kire na 1 equals KG2 no Yaw numeracy, language and literacy, over creative arts, phonics, computing, coloring and writing. Sanso Edna, Womo JS1 Kusi Fredo, also your English language, Edma Womo, social, Arami, Nina, Sonkokra, near set exams questions, be to say, by mock exams, terminal exams, midterm exams. And the perfect say, ye percent Mukon can you, no Beyonce school Rodma, when wo more took a saddle, Moso Mampa, Kumasi will put your jump station on ground so down some first stop, Nabin Checkpoint. Number is 0243299938. And 0540-755-465. Vitamriki, anonym dear Surunkum. Ya, wouldn't wepe body peduado Makuman Boyipa. Akurazo and one with 10 times so. Ya had now Rupi, one here, Jabba Montane, Evan for so drink woho, a cafe beer in the mouth ruby at say, Vitamric choku, non so, ya the cocoa noir, and yet China, ya dan the moo, and a Surunkum. Sounds a banana, and also dear oho, and a strawberry. Surunkum cry was of one more near a dear Gumse cham. Calcium, omega 3, 6 and 9. Nina be a womb, a boa papa. When you baby about to say be a more, and a provision store. Baby, I the go crabubra was a vatamrecano, be baby at the Gumimerasi. Ya fremetri modahin and Aquasi was a charming minuya. Asunaba or hine. Quabna Boatin.
Afe nyabre na Asem Beba Dabi ka sebo no yenchirechiremu emfa ema ho. Asem Beba Dabi. Asam no anya ba na nya beduru se anya sekan na yedi twam eya no ya na yedi beka nto bi kan asem wasi nipa kasa atie. Sa wantia Asem Beba Dabi eno na yeduru so no na abusuafo yembohwi ne afia ne enkyere atwema tachiman. Na atwema tachiman no ewo kwada so mensina ewo Asante emantemu enkra efiro mo eba ekyere se wabakwa akopie eye abodoma bi emu so. Na abodoma no mu na okopie so no abusuafo de etie edese okopie so e bola bi a eho no mo eso ya ohwe ne nkyerechiremu pa de a owo no wanya bebe ese eye abosome nan ya wawu ya obi nim ategodi ye nam so ema no eba ye Kwame ade ni mboaten Professor Kokoto eya mane boni wewurawuramu a ene Assemble badwani a ogina hode mamanfo a wo atwemata chima abato empesua so wonomanyamfo David Asare akwakobo enkomo adekudi airport ya esi ye no o chirechiremu ode amaye Kwame Auzu Kwame so mianko But na auzu ya hodi nya ntie se udru atwuma chima ya obola kese pa ba ko ho no ne tana so for won share so ana wo mako hunu se akwadaa motofo a wo se besa abosime mi ense kone nan so kwadaa na twima nemu no eda bola so ye ba ye ba nan edu ho ho se de na edema ekra pa ko du ho no bese kwadaa ba do afi hwe ya se di kan di chuja no besa abosime nan o free mu no mwati chim kakra na to adake mu ana obegya no ato bola no so aseminar hia no hwe na yeji emu enchiri mu na akwa yedu ho mu a yeri di ho nkomo yebusamo no no ese ade ba ko na so na mo hu be akora ni free ba eye ade am ga chiri kwada so NT aya sabia won tuma bi ana na chichi na on logo ebomu kema asafle de jeno potamo no mu David Asare je chire ni abambofo empo wona ehe apomni hu nsam so obro no so eba bola no so be sha se oye hwemu na ejeje ma ya ku hu ma me a ne ba ene akode ibenti asa ma me di entuga na ene ma me ne nkoma mo chirem se na nti wo akode na ba ko do no ma odene ko kwada so NCI asabia na odene ko kwada so NCI asabia no na omo na Sofia twata no dware abamo akwada efiri mo eba so cheso ni nya ketra ba ku na re hwa hye so a ompata do dia na yeye nti na ehon hyehye gina na o se ni nya ketwa ma eye na kwa be so be pe akwada no kwa bre no won aye san hyehye no e na o chiem se ebra omu etu sta na mo no omu chiem professor bi wo ho no mo a o die ni mo so be na san hyehye na empu te ko ba sa wo o fo no kene na so mo pebe bi si akwada ma wa o be san hyehye na mama na di according to her o say e kwanya e ba na fa so ebe tru bola re so no kaso limpa na obo sara ho shem sta na bisia fort so no di ku bi ma mo ye say o mo he na de ka chi dia o ma ye ho dwuma eni say o che say o ma fo ka ho asera mpo ko he na ni ba no a e wo firi mu no o che say asem ba no aboto pa ye ni woni pelofo di kwa ya ne ba na fa so be du e bola so di pe bi o tin ko le dwuma wa nya di ye no ene wa he amamna eni sta o ya ko no eti ni echapoti kwa be mo fa cha tie eye wonu ehwehwemu na eba ye no ye ni Assemble de Jeni a wo bro no so honorable David Asare do na ba na mo so for edin komo wona ni echi pa ni approach for aka ni adokota for aka ni mama wa ka mo chemu ni nada wo je ba ye ka ni ke kai se video na Facebook and so tech 102.9 and so man for be dia e se yenko ni enchemu a Assemble de Jeni a wo bro no so honorable David Asare edemaye no pano ani nyane ntiese akoda biga ye bola na nti bola ra o hweso no ana okuhu na ofe empenfo ni bi na mo so boy amanye e di police for no be hwe ye be ni o zampa ya package akra e wo box bi mu ana o dema ya rap no with AV hospital ye wo mo basic oda emu akra no CSTC ne kama nti na ase etwetwe aso kakra se ene bi apre ye wo no ayi apu hospital ni abetona fune ha question ni obi a gipeti ye oka na nyame dem so ye ya di senke ne minister
environmental for no better system comba abɛhwɛ ansa ne bi ansa police for no craft fan ɛde nakɔ but police for no ɛma ɛfɛ mu no sɛ ne yɛbɛkɔ akɔpɛ no kwabrɛ yɛwie no na mpanyinfoɔ tu ho anamɔ ɛkɔɔ kwada to municipal head directorate na so anamɔ kɔɔ kɔgye information maame information maame no nso kyerɛm sɛ nokora dadwo ada ne ba no na wɔyare ɔde ne ba a ɛgyire hospital ɛmu hɔ a na akwaraa no ɛfiri mu Suni aroho a wonde na o sintin ono ni ni a oba ho ebe kan ho no eji fo no package afa no e de neto box mu kama akra ne de hospital na ye musam de afford for sa de so ki security person ho ani hunu akoda no se de na se no ni ono ni ni akata se o were usa prawi de hu ni ase mota je no de ne ko mama me no kustu ene aroho gi se ntino Mom enye ka binto so na mom pe bibi mra na emfanya amane ne amane ne nkope akra no kwabe emamo hospital na abese no kwabe e di amamo ana tise maame ni nia no sigitum omoji sika 600 Ghana cedis maame ne de onim se ne ba no yakokra well akra we aye Asante de General Pochamo sabe ya pa no se abambofo abemu a omo eye ehwehwemu na adekọ pọtee na mso ma akwada a wasuemu na aye ebusiere bi se wo ma kwere kwabre akowie e wo bola so na wansane ade gulu so ni ade wo ma aye hwemu yeso ede chi na yebesi bia no nchemu ye bebe chi po chi o check Asem Beba Dabi kase kwa menti se ne maame no ohen maame no kwase ni ye ni di nkomo na age ne nsem ye sanke ni di nkomo nso na support ya dia ni chenchini antwina no Asem kura emu ahoma so ti maame ne de o channel so okay ne dia chire wa de besi bia na maye so kwasi na kwa mie de wontumi nkọ Facebook ne so nkọ hwebie sabe memre wa ne ho hia me ebra mokokoto ade no so e wo border ne so no wada roma ne te sei kire twamfo nyine ne fa kire ye yo ebra e dru sumuna no so no na edi kan o kire se obi na ekoto ball level no hu no enti ebra e ba na e ko dru sumuna so no de na abambofo ni wana da no FBS dada edi tede na etie e o ball anso kira no bunya mi so no de me ka che ne tinga chema e be ne mu omo FBS so no na ade bi aye sita e bi kan che apada no ana tantu na no a kwada so SD fo aye asabia wo mu abo asense bi o mu no asan so akata apada no ho ni ho a ni tire so ho de wo yi ni tire so ho mu a the three ever the kind of bonnet crash. Ana what na so kwa asmadi ehemu. So what can I get na ko fi o head no am say akona fi mo ele ni ba no. So you are so ya no se papa am so say that day you want ma kwa e akọ nchaba mo fon de na ma kwa ni na e wo ho du tire sa na o da wala do so ni abambo fo any asami we de le go ho abesa no edi no akọ aya tabia kwa me he bede wase no awre hosema wode aba edin oba Facebook no so akora na da hodom no areho we de akada ne ye kama o ho fepa ya san boniti ya de enrebe ibi nso abubo bom kama ma me ne hunamane we de areho owu ye no kra no ebia na nka yawo no nka kofom kakra na we yasa ba no de areho nipa kra ye de nadwuma ehye ne nsa wo sa de hu a wa anye no yeah sure cause I am pass waji 600 cedis na bola so na wo koto sebe emu atwene nipa ote ase nso ko sa bia ye no enti hwe pampanye e besa atuo areho na ending Abja fa reho sama esie na kwa me ade ni mboate professor kokoto oboye nchiremu no Awrawon from anu bia bo Asante mantamu ama panipa muslimikuo ya wodmo ebo Asante mantamu nyina woda wodon
Chief Imam Sheikh Abdul Mumin Harun. Yada so de na no pa yi a yesi pani wada wabrabo tumi anso de chese watwa nanom ansie do a ya brofo sempa we nam so emiama no bofo ankresam ejasam woden alhaji ata ya wono papa ya wabui ananse chief imam ni nua yedo no ebonkomo na wobra alhaji ata chiremu no no de twutwa wo kire dia krose dabrada no ye no ano a nanadwo no na yade bi efri nabra prekope na wo se boni pemhwam na yade no ekọ konfanochi emergency ho tie ne hwam wo na dokotafuo efri bia so bia yede obetumi senka wo de chief imam sheik ebebu nkompa bankwamu biemu nanso owo wo tonade anu atobia di no okutade mu so ne nsem wadin okutamu kiren nyade a wo je meyeye na kofa wo yede ne ye ohaw ne aprofo di abra sentiment mu titupa ne nwan musimifo na papa wo tiase ebeka ya na nse kura no abato ye koso no obo bia sakro ya de a yemfa nko abato so afia somdwe so de obo no eda bia no odimu akotena yeni no a eno na edi eni no na wo bra ne nua araji ata ebo amane a kire jasam abusofo intibi ano hona wanu awia na me okru no ofemi me ba ya sama kan pe o me so toro ofemi senior ene de kawa on cha sempo no sia iba mande o te ne makuma na me home so na me home nye e me doctor na me body to be system so a se de na se de no so jani ni si wonu fa na fa di na me fa na me de ko ni ko di na me betna na me ni di ko mo anti na be si so clock no ana me twa bo fe ma na yeso o ye sala ye bi wi na o di bo fe no na me ni ndo asese me de mana no ana omuyi aidu TV so station bi doctors for no me operation e fe no e ko ko de ya me mo mutimi kumini pa travel no ma se nyane no ana ye sa no ko fa baba asha ya sembai baba asha ko fa baba asha sembai baba asha so ko yi baba asha be tina TV so no ma ka se ko to ko bobo ha obesta text message akoko baba asha kan of then ko to fa abobo na menene kan yesterday yes no sorry so ko di on so no ko di on so e ba no be start na me massage ni wi na ana o se men ko fa na wife ko na me se na wife am nya so ye ana o se na men na kala ito ni pin ko ma wala wife ko play no fa ni ka kidaka ni ka ai aloke ana me ka chen se ka ni ka aloke me ba me the wife ko protect ya ba no see you no protect you by what you me pia ke ka ni wife ba ha me ka me na obla be obla you go na so da ho ana o me na me de an kana ko konfanochi ne ko konfanochi you had a city so na te so ai na me Ebua I have proposed Chief Imam Sheikh Abdul Mumin Harun ninua arhajiata na wo bensem fa wo ya ato papa ya man wato anse edu hikwan nam so woden wa na to kase woden wa na demu nu de wo mo bobon komo bia na wo no se no woten kwanchen ho babi se wo bon komo wi pa me do kwan pa ne dese kopi mu emergency conference ya sabia jese wajemu ko ya problem kwasi Abso for Sarah who say we are Krobea bi esi ewo eye encarrier contain na ochiremu encarrier contain no ewo eye atwema ngwa biaja emesre Yaw Asante emantemu ne nyina ene se eye galamse amena ibi na ochiremu a ebi akwakobu agumu ama krachi bi a wanya emfie no aduonu emiensa 23 years Anidin ene eye ose kwabena ohia ne nkwanhie wo ya ama afoforo miensa omoso prepre modern ya sebire amanu gusu a meka sei adokotafo ejina omoso ententen ewo nkawe toase hospital honum na nadmo pani ya honum owo eye atwemangwa beja emensri no emu ya ne din ene eye owura akoyem Mahama Idrisu woni yense ntwreni oheneba kwakuata ya dodo na afre no aposo ebo nkomo na odi tudwa se hadwen
papa sasa ne ma no sisi wo mpatam ho na osenye we ni ba ko a asie wo kirem a na jase anya hwe kura de si afi mu no saa arahosem no ebi asie a ama we ka ho a nipa nwotwe eno makoto amenamu ewu saa ewu no mama yentie nkomoba wa bra woni ensentwe ni hene ba kwaku ata eba nkomo no wode ato yanim Malaysia say galam say ya ba ya aban ya ko omunja yi nja na to nyan ho no ko mo hodum na nyan tiesa ebidun fo bi na sem nyan tiesa almuya kasa fo bi se ba o mutimi yi tere fo ani de on ye o abunu wa o mo ye de ni na o asan man sundu on so boy one so the omugu ni ka mo ogo ba hospital ni so da sit the hospital am so mu ja ya re e futu ka ka mi de man branch ni say that ye ni woduma omu na omu ye bi o ma ba si o ma yu da na mu atuna ka o ma no so si ase le babun na e bu ni ka sa mo so labor force omu amu ho din o ma ba ye adwuma and then no so mu ya feed o ma no si a omu na omu koi Because nipa nkunchi ho ni nipa nipa omo amu mekaka mania esi ase omo ko nipa ba amana na ka so musa iti mbabu de mesra omo nyina anya abutre sika de yam ba eni bre na pesca na se yam fa honde na de pesca so omo nya abutre kakra be nyankopon de mamo ya no omo fa no mo nja ise amana no oba wura amana no mu na wa kofa sika brastan so awonto so ye de enim Abuzia for the SCA and container and no one carrier na muti mwasem no ensem na si. Ya fa betri muda hine na akwasi wusu e chan. Meneminia. Asunaba ohine. Kwabena boaten. Akra dia kane odiso. Okay, ya da mase. Adofo yen kase ye bema no ene ye course no. Aha ye 102.9. Aha eye OTech. Na ensem a me betna asie eba manim no adofo anohye frankly anohye because say wo hwe kase boy mu a akwada idie yi a yakoto na mu kura de atwene border so yi sebe ya rehosam sebe muslimi panyini chief imam ya wo Asante mu regional chief imam wonu so wei sebe ya reho kese ene no so ato Asante man ene muslimi man ni nyina na de bebe kire no adofo eno nso ano hye afi no eba na wie yese ya emu selections no edoso de aka de amanipa ya ahweye asa de aka de amanipa no no ya ahweye asa se wanya ahweye se ya kim ketwa bi pan okọ nipa yetwam hyen o nipa yetwam hyen yenhye saade we nso ma fidie na ha na de mintwa me homra apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ya no bieno. Says he a cool malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti-Pavi, a support to immune system no. Na Plasmox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say etipaye, a fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, na Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nomono, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawan in Fidu Yunkan. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodin Kratwe Atum. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se what to make kenkan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GIG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so o nina bi. English nom and maths nom. Me say books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so I'm approver. Into a battle bia unkoto bi maneba. Hey, and na say we there. So ko bi kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura de. What table no say we must set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here wamamua. At to phone call putuaja station wa. And crying down so mine. First stop. Any omamu beer. Yatunto books beer. For 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu mi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada we in field in Nunkamu. Our pharmacist and Heba shop at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Order for Mami misa wasembio. Da bay na ope brese. Uko yusho unipadua mu. Sede unipadua na kwa na huo density. Obre buo. Osa. Cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group. O genotype. So ye AA, AS, ana SC. Sabre. May comfort by grace. Medical Center di amount say. Enjemu bia. Bramien chain. Mayen shemau. Ka cry de kwa de bampo brano ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bo motia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchempe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori, Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuma ubia ni nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otek nyame ma onyuma no enkoso. Openya wupi adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden no omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrani ho hwebio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so
na ni asemo edini omo kwani mukura na ehituo ma asekan emu tutuo nso omo mpaba omo da tutuo ye waduma papa we dey Oteg 102.9 FM bo wo mu nyina ho ban epidia ye tia emu brofo enyanka papa wa yibi Oteg mo wonyi nkire na duma ni ntumpon na omo tumfa abotire odo ensema ya na omo tika eye futu sema yo ne ya na ya nekrese omo gu eni masi nyesa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi eni masi ne mo ye yo kataye na ya na omo papa nka wo mo ho efiri sa abre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ wodi baba betena se se de be ya on 2.9 FM bi atoye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen bibi se si a ebi ho a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so e de niam bi ye awudie ehyehyɛ mu se be ya ne sama ne be ye ba hat mo ye amamre ne amane bi sa me pa chwa no ma be sa no ma be mo ye den ne ko to aseka amam yenu ana to kutokure ba ku na me de kosua kan ho enti be na wotwe yenu ni akora na ma mi si niama wo pagya de mo na me be ne gina nanim ena wadwa ne sum se soloku ache no soloku ache bai amen no ono amaame ana abe ma na ma abe mo ane maame no so wona ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro ti wadika kwa maame no so na wo ye den na ateye eja sami ana mde ma adi echini sami se akwa na matete na mapoka na watimi awu a ebusuan so ntimi ameka bibia akere me de ene me so me ka se me firifie ho me so matoto awuram no na de besiensi ti se saman na sorry wa sorry na ne ye ja krache na jai ma saman ne nyana adwuma eya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayamwa se ayamwa akura no wo ye ne na obi ku na ya saman de se de wo ye na adwuma na so pese obi a atiefo ne police fo obi atimi tie bi sa asem na ye me ya ensa kodo adakwa ne ye timi mfa wo ntum yenti mfa wo ntum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chen sa dadoa se wuwu ye mani obi amoa me 1000 wuwu nso kwa akoye atofu eyeka mia na masode ye makoye wadaka ulezi we bibia enti me de makoto sekai ma mienu kosua mienu enipa wokun wo me de na mempo wo na wo ya aso de free me nchai eti se nipa wokun so bi so de kun de koto ba ma ne dam dia man sankyerene no enadi kasagoha eti me ne kasa asa na me de sika na ma no na waso sika de uhunu wo me gina ho eduma gina ho nyina bi de kura adwane sa waso sika ma sika no entwere ya ma hu se ne buonie no se bi ato no fa asira na atensire no ebuo ni bedi esoro no buma asafo sika ni waso sika ni mu se na sika ni emienu ni mienu nyina de sebo nkum me de ba akoto ne so ana mde kosua nso kura ba ko na ni fan de ya na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ama ne sano ti endi antimi anso na bonkum de timi so sika waso mo pa ana ade sika wodi wani hu so waso sami ebra ba sa no mina kwa na je kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ne picture ya de aba ha ya ena ne de atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa me ne se ti bi twa me no na wogina picture ne ho eti ade aka se wo bewura me ma me ma ye dai makani pa wo ye dai na se da bi wo ka kra wo munyi me ka wo munyi ni timi nya adwuma no tibiji bum ena ko pense ka no eto ya me de me baaye enti ode se kan no baaye no ode mano na hu se waso wo so mu kuya me koto nanim ode anadwo bi me ne me dala se ko adwuma eti me baaye no na me timi penku ka klasra eti bi enku no so a to so ko ana me ya jo so ku enku ni Krobea nie on ka no kura wate nyana me to me enku ana me desra Krobea nie wa to so enku ni na de enti no odwonso gu hunkum na wo ye dan na hu se dwonso de wonku nim
Na just apprenti just kunkuma ti wada ma hu ya hu just so. And who hia na hu ye? Me ya me the family mo. The family. What's wrong with your Johnson? Asem Beba Dabi. Oh, sorry yaw. Me the family. Aha hu say that don't son or their friend ko. Unim do kamin nya ne hwe. Hama na ofa no. Nipa na opata esi jaje bakunya wenya ogina mfimfini. Nipa na ye so otwene ho na no sete ade. Imi anso obeto ade ne de damagimani. Ko ominim do timi ye. Opeso semi life wo wi ase krampo chese. Be oba bia ampemi o semi krampo na afono me. Se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amede a e na obedamagime obedi medam samum na opeso ye me. Peso obomani baako. Minim do timi ye. Nti oye sa anu a wenti manto na mhu sa ko to abome be fo asunte ma damage me sisi ye ana me ye na me so ne sana me ji hama nti no onpeso be jem ti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe enim won se me ye ni se jem na fa ne kotodwe hu ya ne se opagya na yi ne skirt nsi na ne ha no awotri mikura mi yam check 102.9 ama waya am plan waya am me plow because me ntimi plan say da say iron say me de hihye no on de ntronko a ile kuma nyame wudin na ayeye enka enawia yi odoman kuma nyame wudin na naase enkamfo ne ntontom yedema adofo ne adehye enne eye wukuada enne ye bosumi dumienu yi ne da etoso dumotwe emfimpinu ne aduonu nan mu
ene yɛda so yi sesei nkakra yɛde afi nso ɛkɔ na wieyɛ yɛsrɛ nyankopɔn sɛ ɔma yɛnkɔ na wieyɛ pɛm ɛna wiei yɛasan hyia bio na yɛba abɛsom yɛde adesua ne adekyerɛ dwumadie no na ɛbɛsom wɔ afidi kɛseɛ yi so na dwumadie yi sɛ yɛhyia sɛ yi a asɛm koro pɛ ne yɛka yɛsɛ yɛdesua deɛ ɛbere koro na amuo ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ enti na wiei a yɛhyia nokorɛ momma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abesua deɛ na afei yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ na dwumadie a yɛdie yi sɛ woba social media ne so sɛ yɛ Facebook ana YouTube ne so na wo hwehwɛ Otek 102.9 FM sɛ wo hwehwɛ Otek 102.9 FM a dwumadie ne stream live wadama sɛ wo ba de obeye nie hyɛ ma wunuanom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie bi ntie copy link no fama wunua na wunua nso enya bi nhwɛ ɛno bɛboa ɛma da biara da yɛtena sese yi a udi yachi u follow ye na wo like yem page no ɛno nso bɛboa wo yɛba yɛbɛbɔ wo nka ye na watumi abɔ awuramu bi na wadwenkyerɛ bi a wo nso wo adesua ɛsɛ fata sɛ wo nso sia no wo nso watumi anya bi na wasua ɛna wie yi wadwenkyerɛ nso ho hia enti wo ba comment section hɔ a ɛyɛ afa wadwenkyerɛ ɛto live ne so awie yi yɛbɛkan no live nso ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ama obi anso ate wo nka mede de Krobea nana Yaw Asante ɛna wie yi ɔgye amanie ɛna wie yi apɛsɛmakana nanie ɛna wie yi Krobea jata mene mapamfo yɛhyia wɔ afidie yi so awie yi hyɛ ne nso sɛ yɛwɔ Be Love Radio foɔ sɛ woba Spain abukyman ni mu a yɛnnuanom Be Love foɔ nyinaa nso abɔ adem wɔno mu abiebiem dwumadie ne twagu ɛwɔ wɔno mu afidi kɛseɛ ne so sɛ woba United Kingdom mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM yɛwɔ Brini Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛna wie wɔnom nyinaa nso wɔ UK man mu ya wɔnom abade mu abiebiem ya dwumadie no ɔnom nso ɛfa ne live afei wɔba Paris France abukyman ni mu a ɛhɔ ɛna yɛwɔ Kings Radio ɛno nso ɛne ne TV ɔnom abiem wɔ hɔ amponsem ɔno nso ne nabedwafo agye adwa ɛwɔ hɔ yɛwɔ Dache Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛno nso wɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛno wɔ Columbus Ohio United States of America bruchman mu ɛna wie wɔnom nyinaa nso abɔ ade mu abiepiem ɛnɛ ɔka yɛn ho ɛnɛ yɛn nyinaa ne yɛba abɛsom ɔba de akyia me awie won so akɔ aba ya eja akra umpom te sɛ Nyankopɔn adom me ho yɛ pa na nso so adom no a me nso me ho ɔden ɛnɛ yɛ ukuada na ɛnɛ wie yi yɛhyia sɛ yɛba abɛsom sɛ be yɛdwumadi a yɛdie yi yɛse yɛde sua deɛ ya sa de akyerɛ yɛ ho nso adeɛ enti na wie yi a yɛhyia yi adɔfoɔ ne ade hyia hyɛ ne nso sɛ deɛ bɛyɛ biara de sua wɔ mu deɛ bɛyɛ biara nso ade kyerɛ nso wɔ mu ɛnɛ wiase no ɛnneɔma bebree na ɛkɔ so afi ɔbɔ ɛbɛ wieyɛ emu nsɛm ɛyɛ bebree emu nsɛm yɛ bebree enti deɛ sɛ fata sɛ nipa yɔ ɛne so ɔmo ani da hɔ ɛnɛ wie deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ matiefoɔ ne sɛ yɛkɔ a yɛbɛ yi yɛwɔ wɔne a ɛfa yɛn sɛ wɔnyame ne yɛn muntie deɛ meka ne yɛ o adɔfoɔ sɛnea wotie biara no in one way or the other yɛwɔ obi a sɛ nipa korɔ no sɛbe ɛnam adeɛ bi a wayɔ ɛwɔ abrabom wayɛ distinguished person nti yɛwɔ nipa bi a wafa wo nso ɛde wasi n'ani so sɛ nipa wei deɛ ɛnam su ɛne ban bi a wadan na die nti mɛfa no mepɛ sɛ meyɛ te sɛ no sɛ wonya akokoduro kɔ na wo ne saa nipa no hyia a ɔbɛbɔ mpa yi ama wo na waka sɛ ɔsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔbɛyɛ asene ɔno koraa kyerɛ sɛ agya biara fada biara ɔdɔ ne ba ne mpa yi a ɔbɔ ɛde ma ne ba ɛne sɛ saa abrabɔ mu otumi bɔɔ nya ka mienu
wonya sika sei to na kansum wotumi si adandodo sei enwuma sei no oba asase so oba beye ya da bi okoni nkotodwa nim sire nyankopon ya wo sire nyankopon se omwo no manema meye nten ne de eja wontumi mo sampa ye no no onye ajapa eye eja bia na nisuade hunu sara ena obia ono nso afawo ede wasi nani so waka se nipa we de oyemi role model enam se wo yo hininti subampa bia woda na dinti na nade me pese me yete se no okotena fidie so se TV so radio so social media ne so newspaper ni mu na wo tro enioma a wo ka se ne to nipa na so munti o se nipa we de me pese me yete se no se nipa no fawo te se ni nyankopon enti e basa de wo beye de wo beka se eye no eno na enipa ni de akire se mo beka ya nansan Food and Drugs Authority for ba bonte beka se obi ya dwumtuni oye star e ma ne nyensa ho advert busa ho se ne yedi entia ye wonipa bebre a wonu mu di sa dwumtofo ne achi wafa no se ni nyankopon no enti o kase ade we ye enti monkoto a saa ne nipa no obekọ akoye na anu yete ha owura bi owo asante nyina hini eya enawia ma menchia o ye fra obadwemba owo nyina hini na me pia bonten free program so ena me hu se obi gina ho na wo hwe se ne nipa ne te no a wachekere ade so woni tri so tumi hu se eye rasta ena wachekere so oni owura bi nanam asemu a owura no kan se nana wadama papa ya ye frede badwemba wogina hei ne rasta ye egu ni trisu ya wachekere so yi nana waka ne hontam ewo nyina hini kromu a wote se wo sha ase se wo si sa rasta no mi a medi na chi na me ya ne nyonko brebo no mi hu ne rasta ne da oma bontin so ni bia nso hu ne rasta ne da de waka ene se ada obeba behu ewo Uteke FM ha no saada no obebi rasta ne so ohu mi anu tu ade na ekata so no o se makoma ato enne de me bie me rasta ne so ohu se ne ete enti such a person na matena radio so na makase fasekan ye kwa akoye sei maboto obo bi a so ohu de beba enti se oye kenini obi looking up to you a ma wani na ho oye nipa ni nyankopon de wo beka se onye no obeye wo kaso onkodi awu a obedi awu enti so ene ben bi a obeda na de no eya ama honte no no nso anya adepa na wasua ena wiai ma menchia o badwemba the rasta badwemba uwo nyina hini a very good afternoon to you oba de chiame Krobea Asem nie Monica sa yanchia ya TFO nyina emo mu nyina finhia pa sure titiri omo biebie mu bibi se abis corner santi no town court down mu amudidi ho ni nyina ma mo finhia pa okay akra no kre nyankopon wansa na obehira obi kura na wode nam enipa bi so enyanwanwa se de wo kan etesa obi ye obi nyame ewo asase so enam obi so ena obi ayeye enam obi so ena obi adiye woni obi ahia na woni no edi nkomo a empanimfo bebre bebo nipa baako mienu bi din a enam wo mo so a omatumi abeduru bia no a omo aduro no efiri se enam sa nipa ne so ena ma ene wabeduru nia waduro no minsuro kura mekase woni pada sani bia wadi ye bia wo sa nipa ne bi ewo na brabom efiri se sa nipa ne senya wo no mo a nka bia nka meduru ba bia adrei na akra de me kan nyina ne se won so obi ba wo nchen se nyankopon nam wo so na obetumi aboa no amo no so wadi yi a menkame no amanfo bebre nso ama amanfo hyebre akadem abamubuo efiri se ebre obwa koduru nipa ne nchen no se nipa ne betena animu akere no na nhyira no nyankopon de nam se nipa ne so wo se eka no no dabi
no aye osi akwan amma na kwanya kura amma de ozo oye no onye na kampese de nyame aka afa no ho no abam yeah na ne botaye nyina ene de nyame ka ye nyina na aka aka kukuwam no akwa te se aginamoa aginamoa se zo nya aboafo a nko ya ha che kraman na emo mo anya aboafo nti ene otem fichira wo ye mia na nka wo kra nyansa eda ni tirimu enim dia ekuta no ne achede anyame de ache no no egenya bi ne kraman dia kraman timi chire ko ne se ndi Krobea Asante kotokoza chine no ene ma kraman timi chire ko nti obi ba wo nchen na nyame pese wo fa so hira no a mane kwan na enam so na se daache bi o kana bakosam a wabɔ din se manhia wabɔ ade chia me a nkene se nye nipa so masia nkene mente se nia metie yeah enti won so enye wo ho wosi akwan good obi obeba wo nchen no okay mana kwanya no na ono so ontimi nkɔ nanim na daache bi onyankopɔn ahira wo meda se ene oba ade very sad one ya rehosem mon hwehwɛ saa video no ana picture ne mfama me abaye ne bawo abosome nan asese akwada ketewa na akwada ne ho mfa no oya akwada sebe oba maame na boniti rebe nyina wo akwada kama bi na wode akwada no akɔ ayaresabea na akwada yi ba mu wude ne nsanyununwunu akɔto akwada yi so entiye no a eba no kyerɛ sɛ akwada ni wuye no ene omo kyerɛ sɛ ayaresabea ho sɛ we die wosa ena ho mfa nkofie entiye ne kakra wo betua tua according to assembly mind ene omo tua 6 million sɛ ne wo no monye na omo mfa nkora akwada no afedie ade nkɔkye na yenkɔhwɛ bola so a ade bi na hye adaka mu a esi bola so a ya kyekere ho yi yenkonko bie so a akwada ni funu no ene hyem na saa yaresabea no entomago kyekere akwada ni funu ne na esi bola ne so those of you on Facebook and YouTube yare hosem ya ene esi ye enti se wo ba ye Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM eda so SDA Hospital for entomago ena kwada so egum ene kyekere akwada no eho enti se ye yi ameka sei aposifo awuram ya fra yaresabea ni mufo se wonom nso mramu bi ya hwehwemu nso eguso a ekoso eno ya arehosem number 1 arehosem ebetimasi sa arehosem number 1 well say aposifo ya hwehwemu ntie bi a because me head emwanwa me nyi no ma bi me huni ame nkan fa ho sisi a akwada ni o na akwada no yese ne maame no wo se akwada ni wu ye kura no anye ne yansene enei de wakwa akokunu no but saa de we yo ho na ano na me ne sunsumuni bi edi nkomo se de nti a Ghana ha akwanhia adoso ene se ye mansamafo ne ka akwantimfi enti Krobea Asante kotoko bu bebi dako be ne beba radio yi so munya sa arrangement ne mame o se nsamafo mpose o pedodo na nya yen atiasefo enka no bra na yesusa no sa akwanhia si a me kai twapiase baabi a primary school no ewo se wom di JHS ni nyina akoka ho sa dwent no se wo free so hyenso na wo twa sa curve no de abatwapiase main station a eye curve enti wanhwe ya beka se kwani ko straight o de bekwa akɔhye nsuom ɛhɔ no mo na me ankasa manim me maame amrenta afiri oboase abatwa piase abefa duane ɛna yere me kogya ne kwan na cement car ya loadu cement iron rods nom ne ade egu so nipa a wonwene ne nkwa ho na adwumayefo no ya so a wo mugu sa load isu na car no fefre manim o ensuo nim dwa cement ya akansuo ne nipa san hyem mrantie piki ansa ne etumye yi nipa nan na amanfo tiem enti sa akwanhie sia na nananom densa kosa bia akwanhie no si ye no koya mamre ne amane sese ye musa ye ho sesa ade no ye ya na okwa yaresabia na se odihie kokofrim sa akwada ni so
ɛyɛ yɛ taa pɛ saa deɛ no yɛsi o yɛ gya na ma yɛn kɔhyi no sɛ yɛn fa ne nyɛ de yɛ o gye waadeɛ fa ne kɔ fie kɔsrɛ musiɛyɛ na sie kɔtu fam na saa adaka bɔso yi bi na ade ne bɛhyɛ mu a kɔsie no abatan ma bebree mawu wɔ saa kwan yi so gyaa no ayaresabea ma wɔyɛ no deɛ ɔbɛyɛ ebi wɔ hɔ a wonwu bie wɔ wiase da kwan a wofaa so a wosie nipa no wɔse nipa sɛ wɔwu na wɔansie no yie a ɔpɔn ba mpo ho wɔ mfasoɔ sen no enti saa deɛ wei mma nhyɛ ne nso mmarima nhyɛ ne nso asamado no ɛyɛ ɔman sɛ wokɔ a wo nso yɛbɛbusa wo ho asɛm wode asi atɔ adaka de wotum yɛkɔtutu amena yɛba bɛsie o meboa ɛyɛ dɛn na wo ba so masi deɛ wanyɛ ne saa yɛwɔ gyidie sɛ nsamaafo ɛkɔ ɛne saa ba reincarnation nti sɛ biribi saa gyidie saa wɔ hɔ deɛ a monhyɛ saa deɛ ne nso enti ɔba deɛ that is the first awerɛhoɔ second awerɛhoɔ yɛda sɔre yɛ a Asante regional chief imam yɛwura Sheikh Harun ɔno nso awu wafirim regional chief imam Asante region ɔno nso afirim yɛ no nso ɛyɛ awerɛhosɛm number 2 na awerɛhosɛm number 3 ɛyɛ ɔman hene bi nso awu ada na wodi awerɛhosɛm kwa na ɛma ma ɛyi sa ɔman hene bi nso awu akɔra yi deɛ ba akɔra medwen ho Sheikh ba ndi me confirm ama mu later me ka so say ye dia mate afei update number 1 setiefo be ka ya afidie yi so owura bi e de maame sofo bi e ba ye nim ha na complain ya wo de ba ye ne se maame sofo eni ni kunu e na abeto de ka ya wono mo abeto sika aka se be ya maame sofo onu betua e de ama no wa twea matwe odi Asem Beba Dabi odi asam ne beda ye asam ne kura betwa afidie yi so krachi ne bo ni nkro maame sofo nso ne na bedwafo e ba ye kasa ye yen komra yen twemra yen fankusi he eda maame no hye ye no ene sika 15,000 oba TV ne so a 150 million Asem Beba Dabi yaje efri maame sofo de ho edi owura no sika e ma no into 150 million in my hands and every ya krache no ka ne ho nkrata nso wo ne ho esese ye nsaka ko final payment na aye twema mentwe de nsem kese na eba Asem Beba Dabi abam ama sisi asumduaba 150 million en kanisika no enei 15,000 Ghana cedis enie enu anso ye gi 200 million ma obi som adofo som awura akwaba bra wanim wobetumi don nsa gu table ne so na watumi akasa yie ye fra o se mawura patro ye fra me akua usua ufri hin ne bai patro mi free Kenya ase kwabre is patro kwabre Kenya ase ho na ufri ana wote ho ufri hin mi free hin mai Santasi aprehim se se dia samo kwan wo magu so mbacha mutia yeye enya ho na pious te ese first na ne ka ne hubom futuro se nso a wo no ye ne kwan so edon pious wo we ya hro ka na se wo magu mo kwan ne so Kenya se na abaye efria waba wo ye adwuma bai mbacha me pamade okay ma adwuma de se ye hu hia me pa modwuma hu hia me mo seso boafo na Nyankopon ka ye no ma no bi sebe di wo nipadua na eboa e say be ma wo koware a busa oba no what do you bring on the table busa if it is nothing na your body nko an ode ba it's a red flag don't go for it sorry don't go for her grammatical error man kan ye kura di Asem Beba di Asem enewie di wabe yanim hanya abotre chirim mentu nsim finfini ne ente ase na mbacho mate good me dase mbacho me ne abrantie ya otiwe ena ne yeti
mene na wo nkwala miensa okay your friend on na wo say pacho miensa okay na onhwe nkwala no sha onhwe nkwala ne say na watch or the 50 cedis neighbor mene na atena se aka ho asem saa obi adi adanse ne maame yawe me maame yawe panyin na one panyin na net na 1 year nie mene na wo ye third born wo 2 years me wo na me call 40 days bae obi frame me nyame anim no kra se ye bisa me se nipa na o frame no oye hwan a na me hu nipa kro no minim no number ne frame me no se owusu ani na me se ai o se mpa so me bisa wasem o woni dan ne mo agya na ana me se o da bi o se ya wo keto akra aka ye ho ana o se wo se ana me se ya wo keto Thursday ya na me call 40 days and I would have frame me Tuesday and I say oh yeah sure na me say I no say and e da na de obi aba sorry so obeware no na nipa no wo abu akwa ne number nie na dwuma oye nie uduru abu akwa station baby say no wo and I me ka chen say o say an ko nipa no de enti ama me frɛ wa ka che oye mo second born on nante ye na on pe ho asem nkan ye ninti ana de oye na ha me ama ma frɛ enti kwage no ho ka nani nkwatena se mane hu so ye oba montena se ma na monkasa enkogu na ware na mse mi nkogu na ware me kwa me ne kokasa se oba enti ge ne maame nipa no ho ba bia information na me koye me ko hu nipa no right ohun me onu de woni me but me de minim no enti me hu na me chia ye na me bisa nse me hwehwe nipa aso masi o se ye me ade na mse o me ba ne ho me ni bedi nkomo e na one me kwatena ase ye kwatena ne sister Salum enti mi di mama ne ebo no no se asa enti mi manim ofre Daniel wose Daniel enti wonim se owusu awo ketwa wose nya wo na wo kan na nka minim mpo wen na ekasa be ma na mene na wo no wa wo nya 40 days anya 40 days no ka kire ne ge oni se nya ono na ekasa day na wonim se owusu ama wo ketwa na wo te ho na me te wo na phone ne the speaker what me say asama adwo ge na friend adwo okan wo bu akwa no nyame nim no kura mi su pa wose se nya wo na wo kan anka minim so wusu a wo keto a men kai de twato a me de mani hu wusu a anam se kwa bena me dase e ho na wo hange call ne up anam sister me de me mbegu wa ware na wo msa wo ya we se me ne second boy o problem no se an na wo kai mle bi so ofre wo se fa akola no bre no no ne onfa ne nko ba bi wa bra wo owusu a wo nko bi wan fa namba me na no ode ne bre me na me na ko baabi anam se adenti na me ye ma me na ma wo akola no wo a wo ye ne mpena no wo no ode akola ne bre se wo ne ne ma me mfa ne nko baabi wa bra me nko bi be man wo ye santini patran okay sa de ama mfa akola na ama mo ene ana ge ne sisa anam se an enti ya wa pe na ge no e ka se na ekode a ene ono awale no ompene bi ko ma Daniel ma me ya we se one Daniel wale wie na BBC e kira obawro ne ka wa ama no biko wonim no ana ge ne ka sa na msi yo nti wa pe na ma ase ne frege ono o frege na bufuo wo se adwoa wo se ma ana ge ne se na ade na obuafu wo se nya na mebuafu ne wa ba wo no na ne mebuafu no owusu ana wa ba wo no ono na mebuafu no wo ba ye no wo se de owusu ana wo na ge ne se wo kọ nyame anum no kura na mete wo ni nyina na fo ne da speaker wo adwoa ne sa de to speaker ade to speaker because na nkasa emi ya say oye say be man on ware no e na ne maame ne ni sister na ye call ne salon ni dwato aba say se nipa no on pewa enko on ba so obe walo ana ono nso se ne papa ye ohene nti no omukọ hu ne papa no ne papa se ji se Daniel be ya amamre ma no nti na ye se oboa no ho na makoya amamre na wa ye ge no ho ade nti maame ne ma se ne frɛ ge na o kan se wusu ano we na ge ne se wusu a edi enti no oba ya obegum ba na wale asem bi wusu aba ya obekan e bi a wo boa entie no eye me kraja se ma se se bi wo ye oba wawo unim se de aba yare esitie na akola wo ye ntam otoso mienu se bi no ho mfa no na oba no ma ye ntu ho anamo na wo ta na chi se onwale obi fufo na asema ma ase kan ye me ya se ne ba ne be for oba bi oba give support na me owusu ade e wa na me ya ma adwen se ne de adro ni de ma ye ma afemu de ajeta ayeka
me ye din aba ma ase no mpe ma ase nti ye wo sa metwe me ho me ne ba no ba 100 kura ma na enye ne fe na asam aga ne kan ye ewo mu a na ha me ye se me ba panyin no oga ne ka kire me se wusu a so nana ya ye me ba enka me mba wa ase he ga kura wo mfa na ni hu nana ya asete no ne akola ne tinti na chese pa wo mpe wa ase me no ene odi afole akola no girl no ne kan asem wo nyina ane se owo ye no me mesi woda ana me ba no wasi woda akola na nya ne ba okọ mimi nim ye se me owusu a me ne da ne ya wo miensa dan so ne ma me se akola na otoso miensa ne nya ne be ma ne ba ono nso ditu Dr. Mafu no oba Krofrom that time na me ti Krofrom no obehwe akola no na just 100 cedis na aka me de be so papa ne so be ma na ntwe nti Dr. Mafu ntimi anhwe mba na anko awie ama me ba bia me de mba ne ko ye bia wo frɛ be ma na asem obeka kire wo no de bia me bisa ne se sabi sa wo be fa me bola so mpo a enti treatment odi ma me nko odi be ma me se me ohu me sabi sa me da bola so ene o se me ho ye no mo bo fa me aboa me mpo a anase wote wonom no mumbisa ne ma me se me ne tena ye yaw ben anade ben na me dia ye na aye ne ya to the sense wo twia me sa aka no na me nye me first born no yaw abrante we di me fam no na me kwa wale me ma me ka chem se wusu asa wo pese e pe wuku na sema emfa wuku na sema mba abusunya fie na me ka me no mienu se ben ma na se tena ne me kwatena ye obuo kuro mu nyina ma mmoso nkire mabusunya ni bia da till say me maame ba ho bronya bre so obesra ye na ye fie wura fra me maame no se oba no wa me fa na obewu akola wonyem a wo di ya de bia wo ti ni suo okofa ni okowia ni sika wo ayi bang ho ya ka kire me se me na oye me kunu se me ma nkopa bisia satan na me papa wu fufuro me maame na sore ye ena wo se ye nja no mbo me maame wa abonten ma ye kopa bisia 2000 ye de kofa lawyer ene ye di be no eho ama mmere ne de me ye de enka 2000 no nana eso ene be ama ne se me nsam fata se me obema me ne me mbesika didi o so de hwe oba afoforo because me nsam fata se me diska ba me de ne ba ye se enkola no panyin ne ba me ho 1 year ne won ko school da ye tena se aye kan wa fitie mo men ka fitie mo asem na tiefo bia ni ho enka fitie mu asem ye tena se aye men ka fitie mu asem kan wasem enkula ne nko school akula no onko school oba me nchen 1 year ni o mfie say 10 years akula 10 years onko school oba me ho 1 year ni o sisa akula ne emfiri me nchen anya de so obema na ko school da because ni kwansa akula ne tena me nchen because of say me say me kwa adwuma me de nketoa no mienu japanyin nti no so de no ko to school ma ne nko nanso man kwa enye ye because 50 cedis na wotwe wode 100 cedis 10 cedis kan ho last month pe akola na oyare no kwada hospital nana ofa fon frɛ na asem obeka kire wo no ye yi ya agisa me dane ni frɛ ni sabi me wani so me siresiriska anasa me frɛ ne maame na ono so de ni ti apempem ono amu de uko divine hospital omo ka kire me say hey ti wo tena wa ma be ma ya beku umfa ne nkwa FM so ma yen discipline no ma because ade obeka ye ko me kai say ye ko ya akora ne hia moja ye frɛ no ka kire lab ni say mimi muade ntu mimi nsam fata say obeba betwe moja ama ne ba no asamu ya nkuma eno ka kire nti die ne hia o mi nyanza won hwa enkola no ye bedi bro nyanya boa ne ye wi a on fa mo nko school wotwe afen so ma emo kra ya yi ni ba ko pese for 7 good years in here. I've been a single mother for 7 good years. Minkwa, apart from the 50 cedis no, bibi amebi. Sa akola behye, wotwe baby e yeti wonim. Sa nkola ni didi. Sa omo ye de wonim ho hwe. Emfa no. Na de woma ye me ya se ma ase me kwotena kanya ase mpapa a one oboa ye no problem bi aba. Ewo ye ne ntem. Nti ni yeti ni fie wo ayi. Afrancho akasa no ne nsama na ekoso nti e na o ma misika se usu na oye panyini di nkan pe ba bi na o ma ne nkwatena e na ekotena Kenya ase fan kura ma ase ya we se fan kura bi ni me de mini hwe wo me de mini hwe
oba me ka chen se ma 2 years na me papa ma miska ko handa no ubo wani ana abo enne ya me hu odin nka omwa me na me nso onso me nkwala anim odi nka me ka se onji omu just ya we pe wa ma doctor hu doctor fo hu nimdie yesi yenyes ye kura sika sisi ye ya nyame adom ne ho beton die na ya akwada no me wo no foforo no oye yellow enti omukoye exchange of blood man konfa nochi eno na akofa sa problem na no mo ka kire me se me de ni ko office o mo ka kire me se obenante na nso obepan ana anko so mantimi ama na amba bi enti sesei akwada ni ntumi nante ena onyem third ena me de nim third one okay ma ye hwade bi be ma no se ye frɛ ne sɛ enti wo ye wo ho ade dabi wa nware wo onware me aha sesi ade muntamate ya nware aha nti wa nware wo dabi ena wakɔ wo 40 days ena ɔde ɔba afofra akɔkyerɛ ya asɔre kro na mu aha ai difu asare a owu ye no na asɔre a wɔte wɔ ofori krom ɛhɔ na ɛya akɔto nyu nti saa ɛhɔ na ɔde girl no kɔ na saa tam wo na wo yi saa tam no na memi wɔ fie ma wo foforo deɛ wɔfrɛ wo bɔ wo saa amaneɛ no na ɔyɛ ɔba anaasɛ na ɔyɛ bɛɛma ɔyɛ ɔba ɔyɛ ɔba minim nipa ɔyɛ minim baabi onya me number bɛpɛ me ne number no ma amfra ma na nkɔ bio ɛna me phone ne de yeraayɛ ɛna wo phone de yeraayɛ pasha okay enti sɛ yɛ yɛ ayɛ kasa yi unim sɛ bɛɛma a wone na wo miɛnsa Daniel Antwi ɔware saa adwoa no ana wa anware me kɔ hɔ akyerɛ ndie manim de sie bio because again ne ka kyerɛ me sɛ saa nsɛm na ma bɛka ne ntino ɔmpene sɛ ɔmfa ne ka wanhyɛ no because onim de ɔno nso ɔne ne wo ɔbɛyɛ no okay ma tips bi ɛwɔ ha ladies are you ready moma yɛnsua de bi ɛwɔ ha bɛɛma ne wa wo miɛnsa ɔnware o obi afrɛ wa ma information even to the extent of ɔkyerɛ wo baabi a ɔbaakoro ne te watumi akɔ ɛne saa baa na kɔhyia kwan bɛn na wotumi faa so ɛne saa baa yi kasaayɛ woman to woman na ɔno nso tumi yɛ deɛ wokyerɛ yɛ no nyinaa ɛde maa wo ɔma wo saa information ni me kɔ yɛ na me ne kasa no me fan sɛ wakɔ wakɔhyia wakɔhu no ɛna yɛkɔ tena ase yɛtena ase na ɔsɛ wusu ame ma wo nsuo na menim nana yaw ɛna onim deɛ ne ho mfa no nso ɛna me sɛ ne sɛ third one asa bɛka ho na ɔsɛ wo sesɛn ɛna me sɛ ne na maka akyerɛ na me nkyɛ deɛ me kɔ no so na me ti a me de kɔ 40 days no ɛwɔ hɔ ɛna me sɛ wahu me ti Thursday ya na me kɔ 40 days ɛna obi afrɛ me na nso nipa na ɔfrɛ me no me nim nipa koro ɛna ɔyɛ sɛ ɛne nipa koro ɔpɛ wasɛm o sɛ waka no kora akyerɛ ɛyɛ ampa me ne Daniel bɛware ɛhɔ na ɔma me hu sɛ ne papa yɛ ɔhene na ɔne ne kɔɔyɛ no ne papa ne Daniel kasa sɛ ne ba no so ɔyɛ na adwene sɛ ɔbɛyɛ ne bɔne a ɔmfa ne ho nkyɛ no because ɔbɛhu ne di berɛ wɔ nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔware ne deɛ ɔmbɛyɛ amammerɛ nti ne sister na yɛkɔ wura ne salon no ka sɛ wɔkae sɛ Daniel bisa ne sɛ sister sɛ wo ne obi wo na wanware no ɔte sɛ wo ware a ɔrai sɛ ɔbɛba bɛtia waware ma ana na sister ne ka sɛ sister ne sɛ ɔka kyɛn sɛ dabi sɛ wo ne ni hɔ deɛ a na woyɛ wo responsibility sɛ wo ne right sɛ obɛtia waware ɛna obisa ansa adai ɔsɛ obisa Daniel sɛ adai na obisa me sa ɛna ɔsɛ ɔnyɛ bibia ɛyɛ asɛm kɛkɛ na me bisa wo nti saa nkɔmɔ na me ne girl ne didi ya na kɔtwetwe nkɔmɔ ne nyinaa baeɛ a ɔfrɛ no obisa ne sɛ ɔyɛ awɛ sɛ wusu awo foforo a wɔse ɔno ɛnyɛ ɔno girl ne na ɛka na ɛyɛ dan na girl no ɛfrɛ Daniel no sɛ no ɔngye because na Daniel ka kyɛ ne sɛ ɔne me ntam te yɛ akyɛ kora ɔne me gyae dadaada that was the not just the way again see ka no na yɛ sɛ menyem second born na ɔne girl no wɔ hɔ okay nti sɛ na ɔno ɔkra sɛ ɔne ne boss kɔ adwuma ɔmo kɔ yɛ adwuma wɔ baabi nyinaa girl no sɛ na ɔba ne ho okay nti me na me ne nati kuro from ensensem bi bae a odi tu free me nkyɛn no girl ne sɛ otu yɛ no hɔ na ɔbɛtena okay ɛyɛ ɛdeɛn na baayɛ sɛ bɛɛma ne ɔbaa te yawo de odi kan yawo de ɔtɔ so mienu de ɔtɔ so miɛnsa ba na wanware wo kɔ ware ɔbaa foforo deɛ ne siye deɛ siye yɛ sɛ nana tama me ne tena sɛ me kasa sɛ onya problem wɔ baabi a na ɔyɛ adwuma
na oye adwuma o bank Advance Ghana ana yesi sika bi koyira na one ne colleagues bi na ekofa o nsem enti after sa ansensem ni nyina to twa wiye no ono na asama na ehye ni tirim ye se de ono wasi ama me madi ya ono ohunu ni se me pay ni back and me catch ni se me nya ma adwin se me pay u back o se me pay u back ka me pay u back dada ana hu hia me condition we me pay u back me de ko he na che se nyame ya adoma anioma tuto oye ma na ye yi no ne nsensem no nyina to kofam no nyina na ne ma asem ne niema basa woye no no wonjaye nti ma me firi ne nchen me dia huntie tu firi ne nchen kwatena mpapa fi o afrancho to se obeka kire me se CID na case ni won nsem no akohu no aka achen se ono Daniel no ne CID ni kwaka se ni sika ne ntale obefa ye ni nyina obeka kire ne lawyer no ama na beji na ade ama no so CID ni ye na anyu se sa ade obekwa raise case ni bio na ode bekọ api ama ya jeli no ana me ya me okan ye na me se dabi baby a CID ni nim ho onim baby a me maamete onim baby a o papa wo onim baby a o maame wo nti afrancho ade wonim ha nti ene bra na be hye me nchen kopem se obejai sa ne nsensem na oye ye no ana me ma ne be hye me nchen nti obehye me nchen me na ba ko behu ye na me mini ho na me ko adwuma so me na ne ya na adwen se chese ye beje dan ye de dan na ma han because omunim no nti na me na ne ye na adwen se me de dan na ma han e na me magiska na me se me meti dan nti eno so ko fa nsense ma me na ne gina so 2 ye etu mi firi ho se me ma me de obema na tena fie ho mimi mom de wo hia me ho de wo kan kire se wa suffer because of Daniel na nya easy de enti no anware wo suban no na na enye ebuo na na wumu no de enti na ama na anware wo na o se ne maame se ompene ya ware ye so ne maame se ompene na obi a ne maame mpene no e na todwe baako todwe mienu todwe miensa ni nyina ne maame mpene wow inti ne maame anu asem na Daniel di so ama na anwaro se ana me di ama me so me twe me ho kra ye girl ne de na ebeto mu no na chese ma asem frɛ girl no na me hu se me ya den ya maame no ompe ma asem inti wo se me twe me ho okay for simple words na fa ka de hia unti a wote ha one me pese o hwe nkola no so o hwe wo mo dada na on hwe o mo se o hwe o mo na watwe so 50 cedis na de bre wo mo 1 week 50 cedis nti nkwada miensa no ya obusa no se wonche ma omo sei inde na watwe wabusa no sa asem no da na o kan o se de obenya no nkwada miensa 50 cedis na watwe nti nka wo pese na me de me ntimi ntwa bo ma ndem ono ambisa no se system we enkwala miensa se omo de otoso mienu ni ntino me ntimi nkwa adwuma wo me ntimi nhya da nkwa adwuma bia se me kwa adwuma because wo kwa adwuma wani wo wachi hwan na ehwa na ma wo enti 50 cedis a day no not enough and right? Now a week hey 1 week 1 week onana na watwe odi 10 cedis as in Nelson 7 days in a week 50 cedis hey over 7 good years no nana 50 cedis a week me say okay eno ye baako die bio ana the second born no so omian finding the solution afa so ye di bro nya wi a me pese ode nkola no ko school solution ema second born ena die bie miensa ye di bro nya wi a ketwa no ene panyine no on form ko school eno ano no atiefo mosempa akuya usia ene de Daniel entry abaha na semwa oka no moatibi ade a ehu ewa awade mu enye awura ya 17 na America we eye general afutuo namde mani petie me o kwa awade na efa baako empene so a back off twenho akoko osa kyerɛ akroma sɛdeɛ kura no a enye no fe
ɛna tɛfrɛ okogina akokɔntwi wanim na wobu nipa bububububu sɛ bɛyɛ akokɔntwi wa bɛsere deɛ koraa no a owia a wɔbɛsosɔ no adi enti sɛ wokɔ awadeɛ sɛ woyɛ bɛɛma na ano for example boy a wɔbɛtena ha ne yere ɔse wɔne na wo mienu afe bɛso a ge ni nim sɛ aburukyerefo de nneɔma ba ti no aba sɛ mebɛpɛ mo ne anwa na wakɔbɔ ne ge dua yi ebi nie na ge no maame empene ɔne na wadeɛ ne so ebi ɛna awura yi ɛka ne sei so fortunate ɛna wie for us sɛ bɛboa fair judgment ama yɛtiefo ate nneɔma bi ase nti sɛ yɛ a me ne wo ka sɛ Daniel Entry enso ewo manim ha Kwadwa ntwi bo si ako wa join ni show no awia yi osena na ya Krobea Asante wadama one wadofo ne wade hia mo studio ho nyina no mechiachia mo Kobi King GH ana osena na Krobea arehosem a wo kekakan me another arehosem wiki ya mu na Lady Gaga maami abrewa ya ono nso Kuma Wood hopes na do ya yiri ono nso ne maame ono nso afiri mu na anu ya eno nso ya arehosem Mary Cruz GH eno osana na Krobea na wi onu abedwafo nyina boano wai ya chiachia mo enne Nyankopon koso anka mo ho onye mo kese na ontutu mo nso mo anamo emfansi na wi yi ya kam ho ewo mudwumadi a monso mudie nyina mu na wi Yusuf Islam Achibonka osi akra Krobea no abedwafo nyina nso ya chiachia mo Nyankopon tonkoso amom ban na onyam kese ewo madwuma mu wate Asem Beba Dabi is always simple the best akra Krobea ene wadama Alasa the TV repairer wo macro school park ho nana ono nso mfa wuni agro okay TV repair onso ena wiai ya chiachia opa Dabi mame mana kwa aba ansa no asore memo akwa aba keke memo akwa aba keke why percent fu hu se wo ha adofo ni ade hie se bema in question no o wa ha Daniel akwa aba be ye fidie ne mame ye fra Daniel Entry udin no wo ya dwumtuni unim worship to papa bi ye fra no Oku Hackman what ne nyom da ne nyom ben pa na wo pe mekachiro okay memo atu Oku Hackman nyom ama me ansa no akọ okay adofo Daniel Entry meba mesa ba so ansa na mekọ owura yi so no medi me nkomo a edikan ewo afidie yi so enkomo a medi edikan no adofo se ye ya me ne wo ka sei Eja Peter wa ye krado ewa ha Eja Peter of Eja Peter Heba ena wiei Eja P ono nso ewo manim ha menni bedi nkomo na ya Krobea Asante awia me mo ha me wogidie wa arehemu se bibia ye ku ovi bibia ye ku Nyankopon adomonti abena aduoku ana aduoko osi akra Krobea awia yi mame ma wa ha me jonso me dehye Nyankopon koso anka ye nyina ye ho na omoye ho ban na nafo akwa ena osi Krobea Nyankopon nhira wo mame wate me da asena na wadama ami Nyankopon enkoso anso nye ye kese your videos on YouTube eno na ediminam whenever I am bored nana Nyankopon nhira obio me da asena nafo akwa Nyankopon so nhira onso why onhyira onso ene udwuma pa wojo why Eja Peter awia ma ha ye jo panikase pia me da se adofo ene wiei Eja Peter ene wo manim hayi ene wiei kai na hye ne nso se enioma hodo a ekoso wo wiase ade ba ko a eka ho bi ha adwen eye yade na muntie abibidro tumi edi akire nti etu yade ase se ye ya me ne wo ka sei
di abrofuduro besoso ano no abibiduro bemu a ase tu enti me ka kire wo se abibiduro de medi hu adanse a kire se ye wo metu abibrem adenti ni awo me atokwaiem na me nkonsuom se de wonsuom na me nkofani medidi wo kwaiem me ye bibini baabi a ye wo meto ye ne kwaiem kwaye ni mu nioma enam de beye me ho wate ase eno boa yen ema ye bibisem no egina brane eno abia na eja Peter Yusuo odinubna nuenhini nhamama nom ne de keke ka ho ena ye yade ho adwuma enani de edi kan ye eja Peter me ne wahia wo mafidie so se ye kase eja Peter hwan ni eja Peter ma me ne matiefu hu ansa Krobea me da wase ma wo tiefo nyina kwa aba ana se yima aha eba wo fidi kasi so na eja Peter ye papa bi a mfie be nsoni ena nyame daisom na wadi aduro no maame for daisom but ma mpam ya mfa anya asem antre se opanyini bi late mlantie hene nyame fa ne kransie mene ne ko asore nti wadi aketesia bi bae wachini apa awa benfie du achi wonwo nti ezi so anase advantage som no omontanyi no mani basabasa endi ansa ezi eni beji asemadi na ese wo hu se ade no fili ni nti mlanti anyi tu ka ede oba no bae to tu ka de oba no breme no no wo se wutimi mo oba wewu a mia mebo adwuma no de wura ma wa untua sika kapre timi de oba no tu aduo no so bosumi mienu yame adom oba ne fa yefunu wow to fa yefunu na mlanti ehine say yes ampa e wo kan okore yame adom wampa ene akyede no powerful ene wode me call Force FM sure enti yeguso a wode me be call Asompa TV ni radio na fofi anto ata papa yi e ka baabi enti no eno an yeguso a adom kakra yedi awura system ni ma yeguso a ye adwuma powerful fe yase good Asante fe yase he ya bacha Lake Road he ya Lake Road ya ufiri atonsu esera so fe yase na ese wodru me hwa no okay wode mbutu a medi medwuma afei ene eboa ye ne ena wiei ye ne aye tie o eja Peter die ne hamia esesem tutu anamo eba fe yase ba wo Krobea asem ne tenti ne tie nya ne se adwuma no de dia kwetene pa wo madwuma nu pa e meka se me professional work a me ye pa ne ya wo ansana de be keka wono so aba ha na awo ne de se obi se wachine abre wakọ apuye atifi ato ya nafo wosun komafo edi wo munu aba machi akwaja wale ense wo mu edi achi akwaja wale ayifure achese na hu na efe achese enfie mienu enfie dunum achese afide ye ense woni komafo ohwe ye disi ye nima awoi emma interest aye ni chibuo ani atwetwe ne fa ya awoi na se akwaya akutiabo chese ni pani tie me na eni daso ho enka achi wasua bra wo de frɛ eja Peter na bra eja Peter ma so ye ofe yase pati go Johnson ododuru apraga fo no lodu ewe ni fa side ho a wo si omomfa mra eja Peter me ho miti be numachi omro beba wo de fa wo ye fro ne bra me na de ko ba bi boso me mienu achi no wo de wa be frɛ ana wo beba ha abedi adanse Krobea afidie so ama ho so se Nyankopon wadom eja Peter akyede a me so me de boa e ma enti se wo bi se wo pa eba pa se na chidi a 2025 ya ebe wura mi wo de after 2 America bra enti me number ne ye 0543 eja tobu me pa chaw papa no obobo ne number yes enti wo de fa phone yes e ma e pa wo amunyei akwanya no aba emema mo pa wo amunyei akwanya no aba se bidie kura a wo de fa tworo na wo wi a wo abagu phone so eja afei bobo ma enti no man ye 0543 36 99 93 ebiem 0543 36 99 93 me wo fe yase Petit God Johnson okay wo de acha mitinum praga fondo beba se won kran wo Ghana ha ba bia no ye delivery e de bia wo bia no wo frɛ me ja Peter me problem ni wo chechirem kyerɛ me a
sɛ nka bɛyɛ kura na anka wo de bramaso yɛ hɔ na nyame wɔdom wa no wɔde ho akwankyerɛ bi aka ho nti wɔde haban bi ka me ho a sɛ woba na wobɛwo a mede aba no bɛto wofunu ma so sɛ wobɛwo a mɛka kyerɛ wo wonwo so a mɛka kyerɛ wo ahaban kɛkɛ wow wobɛwo mɛka kyerɛ wo wonwo so a mɛka kyerɛ wo na ebi wɔ bia wo kora wɔnya 35 years wonu 40 o so ba na mede aba no to na furu so na so bɛwo a mɛka kyerɛ wonwo so a mɛka kyerɛ ne sɛ wɔngwagyina ho me wo ko ba bia a yɛbɛgyine sika di kɛkɛ enti sɛ abrochifoɔ no ne nkanafoɔ ne kyɛ sɛ obia yɛsɔre week ni nyina ne yɛde aduro sande kɔ abrochi ba bia te sɛ wo pa de obi sɛ waba me hɔ na bosumi mienu akyi wɔ nyinsan de na nya agya Peter hɔ yɛtumi de ɛhɔ ne yɛ mehu agya yɛde ahaban no to funuma so yes ɛde yɛ nhwehwɛmu hu saa wɔ no wobɛnya anaa wonya me nso mafidie no powerful me nso mafidie no cause sɛ nka afidie boa nipa ma nipa solution ɛsɔvo anka gyi ni kolebu anka obi anwu ana se nka obi aha so etu atwa so ho ana even ka nurse fo no ne wo mom ya adwuma no ko mom ma agya Peter so ye ebeje yefunu wo ba nurse ukwaji a yimitimi mbo mu nyina din nipa ni bi wo pa o se papa gi na me ya adwuma efidie bai ani ehwemu ahodo bai ani efa nya me eso no ani ni kura tukaba na nyame adom so ya nipa nyini pa the whole northern region Asante region one na intelligent officer wow so ya nipa nyini wonu atu ne ka na yire na asini otu ne ka de ne bai onye 46 years wo ma ya wo ya yeforo na obi sunsun ya to bibi wura ne sisimu ya to bibi wura ne sisimu na nuwa no madam ya pa na asini apa wa ya boka nyame adom oteme nka na nikono tu ka ombere na goso wabre wagira home ana nikono se da bi udi yenko ne ndaso ebia ne ndaso ho ungu ya wonu de obenya ana otu ka de ne baye baya me ne to do so Krobea na bosumi yenu na nurse ni anyinsan 46 wow esi awawo better man seni wow so oboko onya 49 years obu ne nsa ye bibia kama so wode ye de na chini yenu ya awo ne maso ba me ho na nyame adom no wawo so obi se ma minyinsan na asai wonyinsan na egugu chese obi anyinsan empre na empre nu minyinsan so oya na sabio atopanbuo so oya ndi se be ma betimi anyinsan na ba ko mienu miensa na ni nyina asai ya eye breguo enti ne basa na aye hawo omo de ba nyame adom na momoduro na anyinsan na timagina so eno bo so a wanya be 30 years 35 years nyame nyansan mo no ko ba ye 350 years e ko na otwa bra eso na 35 years 32 years no oba be bosome nan bosome num afe na ne bra ma yare wo haw na si wa wodi animu ama saa bra period no ema wo mo pape nyame adom na makre 3 days we pe na period na ba na afi no e dia wo no so ato aso because oba wunyins wonya bra awo ni ntimi ma because ade no bra no na etimi nyame nyasam ni nim die mu no efi no beba every month na je say another you know esiesie be ma hunsuo no ma nyinsa na ba na bosumi sia afi untimi nya bra dia e ba sa na e de yale bebre klasa so brew na no sofu panyini pa wo adum ha ne yere wode na chiri saa 1 year o mu ne nsa 40 years onam wogina okwa na wotwa ahwe na wode yagina kwato gi yes say saa fere madam won so we nipa ni mu odu chese ni kunu saa fere mabre se papa we se obetima ma wodro ma opelod na ba de obeju bia metua wow zika meje ne kura na sofo ne se bia na wenti menye se ga obetima ya nka sika ne baburo saa so me di ma no na nsa achi pelod ne baye enti radio bia mekosu bia no na o ma ne yere ne kwan se won kasa na onya danse so enti komasi ande Ghana ha de se pelod ne awo ne de nyame adom na Krobea obo so a enemu yale esi na awo kwan enemu yale no esi awo kwan se wo ye be ma se wo yo ba se na se baba so edi kan ye wo wan hwe entreaty na aye syphilis ne so no eno se eno yale enemu yale no ye won stages ye won primary stages and ye won tertiary stage the tertiary stage ni de na se dru akosua fa preto blame sure yes ne kona ye den enti anu na bo se wo bebo wa na ensansa begu ne ba ne so wo so na ensan begu na se
na o titin na se no se nya falie no falie ni jo abontena na nka wo de ne bayi to abontene e de sekan kora atere no benya o de bedwiri so ni nyina ye nam yare eno so ema awo no akora no betimi de nyinsen no sa yale na wo akora no e mo se oba wona na so ba ko ni ho oba wona ne sa ba ko ate oba wona chese na akwa na di form ni nyina ye enam yare so be makura so enam yale ne tra so cha mo se na ensansa be gu be ma no se prekesen na no brantie bia oba ye chese Krobea wo yi ne be ma to mensam chese asefufu a sabio ato abosiam ho nya kono chese nya sam kotoa wo bre be me keka no na wo chese emu pepe cause na nam no baba so ye ma hodo 3 was a category say ye wo ne can say ye wo no can say ese obi a onama wote ho a na ho no ese kodua bi ene na mo badi ni mu aso wu ho no na wayi wa prepare asa kodua no ene na tetefo no to ni say baba so kodua so baba so kodua cause wote wa na ho no ese bibi na badi ni mu aso wu ani ho na wayi ene baba so kana ma no so no eno so wote wa na ba mani mu ya pepe obo ano obese wadi ne be ma no to nsam ebie tokuro na ni ensueni free mu ba no wo yi sa aboa na osem no aso hu no so ena baba so kana ma no so kenle no eno so na abo se obema no na ehi be me wa hu se ma me wu papa wu we wo be me gina so de ka se kasia tentene te se balakase nchechela emu edu enso enam se wonya alam yade ni nti afle wi ase no na be me ehia eketewa bi endi na o mo se ye be me dura e me be ma ye kese kakraka enya no kore because homo so no nya me ye wi a o be ma na de ba ye no eno na wodi aba ebi nse ba bi a ekopi aba endi enam yale e na kofa sa be ma nketenkete no eba te ba so no so ani nyesa mema be ma nketenkete no David ha mema nketenkete no so obi se nkukwa nketenkete enti sa enamu be ma nketenkete no ma nketenkete na nya mpe mo prepare to twene de o mo sa prepare to twene e wada mu ho kira ne fa o mo fa ne kira ma mensen so hu enti be ma sa enamu yale bia no ba enamu yale bia ha wa fatu me kabra eja peter ma so o fe yi ase pati go jase me boawo e yi sa wa ha no firi so me no ma ne 0543 0543 36 99 99 93 93 0543 36 99 93 ano bo so a na ebia wo amanone eno wo hwe Facebook ana so wo hwe Krobea na obi a voice message bibi no de beba bibi ade a eno so ye 0543 de support WhatsApp no WhatsApp no enti nipa no betumi afra wo WhatsApp ne so no ne wakasa so ana se voice message obetumi de aba mame number no eno ye 0543 85 02 23 0543 85 02 23 no fe yase Petit God Johnson be bia wo komase bia no wo de se ofri adwoso kwan so na be bia wo du Tai Johnson a anasa nganaga Johnson wo benya ka e ba fe yase wo free Sunyan road be bia ni road enka wie be bia na e ba wo benya ka wo sofo line wo so ko fe yase Petit God Johnson wa si ho ana se wo be wura kaje tia inside be bia so a wo tumfo wura na ba to ho na esi wo start ni si ho ana wo benya bi so ewo edum suase anasa edum police station ho eni wa so benya fe yase ka ho wo de ka chemeti ne se obesi wo papa na oya wadro no wo de o mbesi wo Petit God Johnson wona 2 minutes 5 minutes omodo beba na de oba se ja Peter me hawo ni me yale ni anase me yafunu na me da pa wo me nya bi ni me de aba wo de je na wo de fa eba na ma me na me kom ba bi wo ye uni problem bi chese nana chese enipa wo manyi san awo me ma so ye ho no be 1 year ni nana ka kroti ye nipa 344 wow nipa 344 wow for kasa radio so TV so aye ko ka de da ya so ye de toto ho no nana obienu a watimi ama ema be say even 20 kwara timi anyin san so the whole year obusa can say odiofo na sabra rokoso ni nyina kura no wow koso sentrofo no eni obiti say na Krobea yi ono no asema anya no kura ne de wo hu ye no nka sa na mrante sa na odiofo so wati
die asa na me dru we pet TV so enti say na wo hwe me tie me wo hotel so a wo die wo si eja Peter me se wo de me china bre me peba wo de bra yanto nchia kakra bi so na mejewo nya me bo a wo fa ba hwia oba bedase na nipa mama omanyi sen awo ne de on kan table sa na boni beka enti yese me ka se yese enchene nkanfo no ho so me ka se nyame we hira me ene nyame so de adom no dum wa Krobea na wo de be ya aka ho enti se obi se ya de ya wodi akwese kube so asofo ni bi se ena wo kompa ba se wo ma me nua bi wo papa nua bi ena obi ne ya di wa wodi akwese ankai so ya tie di atia wo so na wo so no awodi intent of na se ye kwantom pokwa ya ni problem bi na ba yafunu ni awodi animu eduro no so no me ma waduro ba ko me ma de ode besa de wo be nom ode abebe abemuduro na obi yafunu no awodi take seed na omodu koma awodi no cause awodi no wodi koma yafunu no yafunu na ekura eba no boso me nkono yes and this problem wo yafunu ni ma wanti mi nkura no bosome nkono na ye funu na sa so asai yes ntina ma bebre se manyin san bosome nan bosome nsia bosome enan enum asai ni nyina ye ensuohia bi a scientific way no wo ye funu ni mu a ese ye funu no enti mi sra wo ye be ma na se wo so se wo dwon so bebre wo yo ba dwon so bebre che se obe manim ye oya wa chika se tutu ena Krobea na no mi twam ma mi bi se akora bi wa se ma me wo a me de mbabeto tias wa se sciatica so de ne babeto statica ano papa ne ma men say froko uni me yade kro ayale statica ni dede yale ni dede obi ekopa to ne ba wo wa enso chese ena du kro e ma ne bebre so enti misra obi biduro de eno ane ebo ni po eno ni nyame so de ma ye Krobea ya dwuman ye nya akwanya eko South Africa kakra eko ye biduro nhwemu na woni say Israelfo se wo kwaji Israel ni ba wale na se abusuan no hwemu na se munya 70 years abefa ye mfa ye ba ma ho because who be wu entem wa abusuan ma abusuan no enti omo mpa obi a obewu ntem enti omo no 120 years 140 years and omo enya no Israel mam so hu but ye ni kana de ye nya 40 50 kura ye say ye yin no bi na nyame so 140 years nyame 50 years nyame bia no ofre obi asa ye ni ayefo so ne ye say ye ni ye buku so say oh bidro de enu eso doctor ni anase nurse ni a wo kasa asem kire wi ne maame ewo no eboase bonkobiri anase eboase aka police wi oye na bibidro wo sa no otu ya doctor ni so hu eso so doctor yi enya miadum ebenya school ko ya wo se ma enya bibidro na bewu onima de sesei no maame mfa o number no ntudwa bio na minyao na etiefo mfrew na ornomonew eni nkomo medase nansa na meja eja Peter kwae no wa wutie mehye nso sa obefa kaya ekofi yase ufri tek ye chi na eba abenya bi o tek ufri ebu akwachi na eba ubenya bi osofo lai baby a ufri baby a besi wo kejeti a otumfo run about statue no ase ho ubenya bi na akwa adum nsu ase nso a ubenya kaye kofi yase wo de a wotena ka animu pe ka kire mate ni ne se ubesi Pentecost junction wo fi yase ho wasi wo Pentecost junction no pragiafo bi gira junction ne so ka kire o mo se me kwa eja Peter ho papa na wo ye awaduro no unya kansa na the aye common clan no masaso ye ko so manim ho na yes nyame akwan ko so enti anu kwa na praga fo ne de emunim ne mo enti wo kra mo me so ase wo de so no nyame akwan ko so ne sa omudo beba enti ania mame mo number no nsan fama na onde etiefo nso nkokasa adofo eja Peter ne number no na meetimu ama ono eye 0543 369993 0543 369993 and 0543 WhatsApp support 850223 0543 850223 eja Peter medas obu oso a bema
wo de ma baburu wa akogu stadium tupunu mu se be man ni wo man hyem na woni omunyinsan a won be pie no obia enyinsan wono so ne nkomwa ne wo fom the law span council no wo fom eti wo be man so wutie mi a wo ba no so ne nsa se wukunu fan bra wo ba na wutie mi na wukunu wono watena efie nan efie du no wono wo a fa ho adwene medase etiefo Ejapita of Ejapita Herbal ena enawie yane no abonkomo ewe afidie isuei sebe oye awo ho adwuma titire na emom se yade foforo bi ena hawo yade foforo bi ena edi unya one papa no bihia ma wafidie ne na hadam ntwa me huti awamra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma January wa bi abusua pomudin hu hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free se require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obia onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum Dr. Time daso menya wudenie we ye kikim abra na wo ya yaro fa here Medimafo Herbal Clinic asane nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Tam daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no e de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mebiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so wotelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pejan mu be pejan mu a kozise wankasa sasa wo pe no na fe oja dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye no kokokra Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre
ɛwɔ mpɛm deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs wayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu enkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka bayensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprusuo aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayarisabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL ne nchempe ose kwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Sister Spices Abra what did dear feel dodo aden nansen en so kwadua ne aye dabroso nyenkwa ne na bomu en so fama na pai so fama na pass hey bra asemna no waka no na the secret ne say hey tea sister macro kofa buy onwa na wakofa Sister Spices abigaso spices ahodwa sister dia abigaso eno ne me hinta semio se wo fili apontia what flavor fish in kwanya fish flavor sa kukonso na oberia chicken flavor na so pese o ye stew so a stew flavor
So kondo beef wa. Beef flavor. Efe se wo pedudu etu aton. And one is obeko edum pampaso, PZ, Roman Hill, Swami Market, and a Bantama Market. And can so CMB, Ana Okanshi, Ubenya Biwo, friend 0243 535025, and 0279 140940. FDA aji ejwedi nkratwe yatum. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena so biem. Time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Eni akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo 3-day malaria yi bi ansa. Se opetam heba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA aji ejwadi enkratu yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yasamba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumade no asugusu na awie wutie ye na enawi akro ya nso ohweye Nyankopon enka ye nyina ye ho. Enawi yi awodadie mu nchia enkomao. A very happy birthday, Mrs. Felicia Ajimai. Mrs. Felicia Ajimai, the CEO, Emma Ebenage Herbal Production and Consult. Mami, esan so ye yere prekope. Chrese, Dr. Iben of Hepaplus Pavi and Plasmos. Kofabai, ne hokenini. And now ye Mrs. When ya feko ediaka onfie ho. Yesre Nyankopon ni shira na ho bambo ene nimdia ode adom wo no ontonkoswa no onye ne kese ewo asasi so oma wo nkwa husan. Happy birthday to you, Mrs. Felicia Ajimai. God bless you. And Hepaplus Pavi Plasmos menya kan se ye no de na ne won so ama na aboto no akwa akopɛ bi ato na wanonom se beye beboa ma onipadua na gina brane eye adura eba ye amanfo well being age na ni se nti ne se aduro no ye se nipa wodwene well being ho na wo ho ban a yade e woni padua nim bedwane yade a waye na dwen se wo ba ontumi ma kire se etu pampim barrier efa onipadua na hoden ho enti se wutie me ena wie na wo nsabuo munye stroke yade bi de wato fom watenka teko waye mrempam infections bi teteo moja broso ana waye kese abroso srade no asisi ntini mu ama moja ne ntumi flow ye enti ya na onipadua no oba bi woso wo sa nipa kro no wo hia Hepaplus Pavi Plasmos na ba bi eto ne aduro bia no se wo wuram na wo bodin no a ubenya no wakonom ama aboa wo ye number ne wo nti bibia se afre ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898. We are Volta Drill Limited and Sutunsu. Se wutie me na bronyai unsu numu nsemonye ufie ho wo ho kyerɛ pa wo nsuom amanfo adana wo bopunu mu tupono no adani a mebebu nsuo saa de na twam mesra wo nsu tu de Volta Drill fo ama nsu tu ayefo onu mu tu papa amawo na wo gye wo kakra bi nsu atu amawo wo mu nimadwuma wo animdifo no wo mfidie no wate ase enti asase no ye dwakora ne ekotobo so a ye dwam wurabo na se
ni atwi nsu papa ma wo ufie ho yebetu ekuro ni mu yebetu wadwuma mu ho yebetu woyɛ nsu adwuma ho ma yentu nsu pama wo se be ya abenya ma okoso bes kire se ye be kwa asase na ya ase atwi nsu papa na ewo no ama wo nsuo no ayede wa man kwanchenfo e bia betu na problems nkwa na anemu a bra ye nchen ana afre ye wa ahodo da ban ye main office ne ho ne wo wo besunya ne tachiman ne doma nyina nso aye wo ho ye number e ye 0244 299 520 and 0266 43 2210 and a traditional Dr. Dawood ono ni panyini pa woda Dawood Herbal Hospital ano anuanom ama mene wanse enye bibia o eye yade ya hwe enam yade enti sese wo bi hunu o call a onimsa wo ba besriska ti wonfa yade enti a o hwe mayemfa amra Dr. Dawood ho wate papa ne waduro papa no ne fa ni nro free se kwayem odinaduro be kan mo asore wate usuroku yade no emfa wo nkoda obesore esichire yade no wonnum waduro nkwa awie ye da ubeja anom na wonso wade wo ho emojabroso ni bedwane wa wanya hepatitis B bra enemu yade a abedokro wo etete wo no woni papa no bompu ni mpu a ebedwane afuru ni padua ni mu mema mo Johnson semun semu abedane hawo roba nemu mpo ne kose na roba bedem wanya prostate mu hawa bra Dawood Herbal Hospital ne amwa waye mre wo mpam obema no da fam bem papa ne ye ho adwuma pa obepeja ama abodwuma o pa wo wunya wo ba papa ne nchen a obema na pa ho ama wo Dawood Herbal Hospital owe jeso krapa edane yen kane na Metro FM ni wom no sada no mu a ne number e ye 0244 886437 and 0201 681 717 we abapamo your biggest online shop yenidwa odi e call phone ne so ko Play Store anabra App Store na ko download yen app no se wo download wie na so wura mu enioma de enioma wo mpa o ade bie nipa hia woni dada setremu bia no ubenya bia to abapamo aha odi oda tuaka na yemfa wade mrew enioma wu yusu wo fie de yusu light bia ye to bi oba ye kitchen enioma ye yusu wo honyina bi wa abapamo entade a ye hye enioma ye di nua ye bia ye to bi hwe sa abapa portable washing machine eye 399 Ghana cedis that should tell you say ye enioma boefo eye papa nso se wuni phone na be download ye app na je number free ye ka de wo pe ye woni bo nchire otuaka ne yemfa wade mrew eye 059 338 6133 and 059 339 1848 yasu ye ne water for 3 miles saka park wo hwe se bronya wo be ye program bi nso na se wo be hia live band a wo de be boss ye ono mu anim enwom to ebie ye bronya nom enwom kra sa nwom we meko ho challenge na mama matie for wa be hu no to no Felix and that no network de we wa be wini no mecha wade enti wo pe woni enum nwom to a wo frɛ Hepa Plus live band for a omba be boss wa ma kama wate enti wo nso number ni eje frɛ 059 338 6133 na oba kuma se krono mbosi a Red Park hwa ena Awurade fie Herbal Center wo Dr. Mankwa ose etrie no etua sui NTA ohaw bi na abamu a bra owaduma wa ode beyemu adwuma ma wo enemu yade obofo wakwa anadwo ha ama ose kane akopembo ojo ho anye emema matima say good enemu yade bi a wakote no obema no se ne ahono tie nie entuo bi efifiri mu ne de ho aye no bra Awurade fie Herbal Center na oma waduru masa haw ni mpie se twere yade bi haw ulcer typhoid hypertension ana stroke de wato form sebe waye mrempam ana wonsebuo munye wontiri mu twetwew wo de bra kronum bosie Red Park Awurade fie Herbal Center ne mo papa ne number 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 unya fresa homa we ya doctor no anka sabeje so na one wonso abo enkomo na wiai
awodadie mu nkyia nkɔma wo yɛfrɛ wo Mr. Osei Amaniampon papa yi woyɛ businessman ewu Kumasi Adum Paul Sego Lane ɛna owo na enei wanya afeko ɛde aka omfie ho wa wunua Festus Yaw Asante CEO Emma Amo First Company Limited ɔse ene ɛgya sɛe wudi wa wodai ɔsere Nyankopɔn ni nhyira na ho bambo ɛne ninim de sɛ nka happy birthday to you Mr. Afei akwasua boagewa ɛne wudin amamfi hene wudin no debroso enawia yi akwasua odoma nkoma de afeko adomo aka omfie ho na State Boys and Girls all students union no almost ye ne wudi wa wodai osere Nyankopɔn ni nhyira ene na ho bambo se enkan happy birthday to you and Daniel boko de Nyankopɔn oba wunim no pa kwan be so na adenim no oh na me neti me fan say ya adwinse be ware na enya amaso one ne wo ma pa mo wo ma sɛn 3 miensa ote ha ene oba yi ka ne nsɛm ensɛm no a ɔka ye ni nyinaa mama wo nso akwanya ye ohu ano na Krobea eja minini say yentwi ni pa womanzo nti men to aso say o can say nti men so men can say no never. Okay, I will never do that. Median say me penino nana Yaw no men chenku school and I'll be fan sa fan the brahman name ku school the American young no fan the brahman now on nette yes on nette fan the brahman no me ku school oba kan ho there be menem me ma menete inti oba nkan ho na ene oba da hwa akwada no onso 10 years menin ne da menin ne dware me ko adwuma me dware ya menin ne dware wi a o siesu dams me siesu me ho mi si forma ono no school we kire wa no okona me so fa ka akọ madwuma me ba no ofie homework ani aye no oda osua de no oda timi pacho de me kan ye ni o se won fa na mabiem se fa na won fa na mabiem a o ma me no nti ye de fa no me say ye twi ni pa won ye no I will never do that. Menya sad no me so won fa akora ne mra no me sin kunu suku na asem foforo ho a yaka eno se dabi ena me say so far as say wa ba adwumam ama me boss abuza wo say nze say wo pia o ye nde na wo say wo pia mi gina ho wo pia wo de enkwala ne mienu no eja panyin na na Yaw 10 years akwala no enti nana say me kasa won fa no ko school na so wo pia ebe na akwala na wo de aduro kan na won timi nante no ebe na wo bi ebe na ni ya hwa akwala no enti na me say so wan fa akwala na ma me nso me fa akwala no ko to school mo because akwala no ko school masman enti no de ma bai eno no me say wase my friend did natem our friend me did natem and they are far away and I'm part what I say meet you and they are far away say so no so betimi agina ho ahwe papa yo hatasuri aka say on friend me mo me dua no me me a ni nyinyo me fon so ehia me de ne se fa akra ne bra mesin ku ni suku na what I say fa akra ne bra mesin ku ni suku na asem bi wo ho a yaka me de okay bibi wo ho bi wa apesa wo ka ana bitumi busa won nsam na busa me pacho me yano se mo anu yam pacho me yano bibi wo ho bi wu a opesa wo ka eno ye baako ana
mienu mimusa wonsam the first one bibia ni hobio okay it means say akwanya mede ma wo se yi ho ano no wano ye ni nana busame we are being fair to ourselves akwanya mede ma wo se yi ho ano no wano ye ni enti ye ane ana da bi penam hia se me start na me say me ne ntwensem okay sem kasa me kan asema nana wo tam bebo okay makoni street mate okay no kura be ne wom say enkwada miensa na wotwe uma wonum 50 cedis na nya nkwala miensa me kasa no se wuti am sina panyini wo me ho ko school obedi ne hwadi sei nie 1 year ni still a 50 na eko dabi sei 60 cedis yes time be kan ho edi sei ene dia na nice me hwe me phone so kacho okay enkwada miensa na 60 cedis wa wugidi yese enemre Ghana ebeso won ana eja onu ni adwuma me ye fine se me so me faka ekọ adwuma enti me tickets kan ne bibia free ma onu kura sika no nana me bobo se free MTN for who ena me demand 60 a week no yeah me bon month me check man ma bon month na me dey dey me dia mano aba to wuti me tio enti se okase se ya nana me faka na ko adwuma me ti esere so me faka tu ansa na me do adwuma me sa pon me faka tu ne du ifie titi free mu he okay eye sa kwan na so na ba ko ne so te won chen na afa do hwe do yes okay no na wo ko school nko akra na o man say dako each day dako no eno de no kra ni nyam nim ni onana na maniska onana no hu se me kase me de ka me ho a me bre into nana ene maniska edie ne si ye nti no oba ne maame nchen sa kwan kro na so a no owo wo nchen na nana ne boa no ontumi mfa sa kwan kro na so nso mfa moa wo emfa ma akwada no nana nse me yese me nchen sim ba so wabusa me ya no owusu a se wakase maame moana oboa hwe for the past 3 months or 4 months ni odi dwa 2 times edu command so wase me boa woni eno kra ni ska no oji bi firi me ho na me se mama ni ska ntimi nya dai me man ko no so wo dabi eno kra me ko program me ba no yere me adiska eno de ede ototo mu kusua bibia pampers bibia edu command na 50 no ono na share se 50 o na ye akola na odi edu aka no nko because na panyini ni ho me ka che ne se month ye tua me ka se nti me ma no 1 million me to pampers bibia e no se dabi into ono na share ni 50 nyama me share ono na share na wotwe bia 50 no na ye akola na odi edu aka no nko na ketwa ne nka ho no onyanwo no dabi busa na se me boa it means na 51 week no eketa for no oba pemfo no plus no onyimo nana as me ge won kire mase mentiase me say offer me say I na scam made na me so my margin say month me ma was kasi 100 cedis yes na ma top pampers ene akora na duane aka ho eno ne me ntoko afon so dabi na me say no menya ne dai eno si week bi obejini sika ana me say odi kan bo 100 am na 100 no me ye month adwuma tibe na week me 100 am because me ma 100 be na mafaka titi free ayi ni mhwe enya adwuma titi so eno titi so eba 50 enti sa time no dia na wonyem third one no na ne we nyina wo ho na still wo san benyem no third one nana nsempi njoso nana
Nana deputy nana. So men can say ntwa so. To me I'm trying to be fair to me metie say be you obi nka say wa ma Daniel kwan ama na nkyere na semu. Enti mibusa wa e bia wo mpese obeyi ano a wo se nana minyi ano ye ntoa so. Why? Enti na ni nyina wo ho na still abenyem tedo an ka ho. Say oba onim ne de. Ohun. Ti me ko ho. Because me ko hwe ono ka jem sa akra no yare. Because me ko akɔhwe no. Ha wonze na de ko pair ba ko bite boy. Yeni nim ye ho. Genti adada. Le sonye sona ene ko tom. Waka kire ge yi se sa akwada na nya obada. I said it. Obeye DNA. I said it. DNA. Buzanze what DNA be fi man no ana. Adenti na aka sa nya oba. Na ene ye wonko ye DNA. Se won kan sa. Tam ne beso. Di tam ne nso ye ne de ono nso ka wo hwe ho. Ogitum sa. Enti se ye miensa ene wa awura yi ho. Ena me pa cha obo a me sa calculation we why. Ena 60 cedis ena ekọ na awotwe. Se panyini no beba wo ho ana omma wo ho no eno ye another subject matter on its own ejina ne ho so. But say the pono so ya ye ka ho asem no say enkwada miensa ena wa awura yi ho ena na awotwe 60 cedis ena ekọ. It means say 60 cedis no eye nkwada ne miensa dia. Enti na awotwe bia akwada ba ku bia sika eye 20 cedis. Oba ne your responsibility bio. Okay. Now na awotwe enipa ba ku bia eye 20 cedi. 20 cedi no koye nkochemu. Say ye won kabomu, ye won kotifrimu, ni ye wo nkochemu. Enti koye nkochemu 20 cedis nkochemu 7 days. Ni en hweda Krobea de akwada ba akudie. Ye de boy ye tie for the sake of fairness. Na boy ye. Obenya say 2 cedis ni akire. Ponte go so. Enti approximately a 2.857 what. Yenye ne say 2 cedis 80 pesos a day akwada ba akubia. Efri anopa ekosi awia ekosi anwumre a enkwada no beda no dako papa o masa enkwada 2 cedis 80 pesos Ghana sei onua eya na wa na me say busao why is our calculation ibi ana ba wadwe mu pay usomu say de ma ya akere wi say we say me say Asem ya miss maka say me hwe me pay and pa twa say me hwe me pay and me dey me man say scan enti senka enkwada me ensan nyina nso te nchen a still anka be hwe pay oh nana otimenche ya say the mid no di pa twa say na he nana oh no I don't know say no on cancer me adebe tipa no de me ba de enti odo ba ha ne say ba ko o man kwada ne miensa nyina ono de o kan 50 cedis a week mienu de otoso mienu no ne yare no yempe anopum sibre nana onyare nana titi oh dabi tobo mentwama no de wo kan ubisa ye no eno na make kan kire wo de enti odo ba ha na make kan kire wo miensa enkwada ni nko school ye di bro nya wienu amu bie school a fa wonu ko school case miensa a wo de wo ba ha ehun na tu na kan nana akra no onyare wo ye na de duru kan sasai menene nete onyim wan kan kire mi o ekira mi hu ye no me so won sa de woko madake ma woko to bibia bi career bibia career ndi me na me to bra wo fie nana show na de do akoka akola no o de do akoka akola no se wo yi agu minim ana ade no so no na efie na no baaye say yes or the do akola no nti o kan na me say ne so the do kan dia I will say it enya me ba no second born no yare yes sana me ka kire no me fancy
me say wodi eduru kan ya dia ene akola no enya me ba no na number 2 say yes I said it enti ti enumu no ekonkon ho na o yede I say anokra na enyo no na ebefa akola no ni nua na befa akola no o frame say o pese akola no be di holidays ya makwan ti say dize mache ya into medi wali na me say akola no fine me net de ba onana na hwe no nti ate say me duru fia na me ni fi me ko wedding minti no me duru fia me de obama ne nana no ayele waka ache me duru fia na me friend no eno no nana kasa e no so ene fine ene mesra obi school afa ne bra masinko no school eno no ena up to now enti nyesa akra no school akra no ko school no ko school enti endie obeka ne se onfa nkwada ne miensa nyina amfa mrew meme no so ka so wode nkwada ne miensa brem ya enye adwuma kyerese adentia tie we no what 10 years emre meti majima de meti so ka se o ma we no so wo ho omudu tana ba beju na de o 10 years and de agi na ye a ade na we de agi na enye ye onyandu age o se meji ma me nkyere wade bi saa mra no enkyiremu wo ho se oni oba wo na akwada no ya saa de we ye da yen ma trim dodo meteme ba oduru age ya mitumi tena mete no ye hwe wo akwada ne nana ntena oni ida maame ana papa ene tena wo be me ye oni wo betena yi anyanyam bia wo ba foforo waware ya akwada no ba betena wo nkyɛn no enhwa maame no betumi ahwe no saa ba no betumi ahwe de aboa wo be ma no wo in this case o se woni saa ba ne bi onware na emom eye o maame ene boa wo enti saa no yete akwada ma yeye emra ni mu die bi na me nso me yi kyerɛ wo metifie hobi o tifie hobi badanya wo na wo hwɛ no na na ye hwɛ no maame ne nso wo ho maame no se ene maame hwɛ fa nkwada ne ko school no ngom nkyɛn ɛno na mfom so wo ho Krobea tie me hwɛ enye se mfunso ni ho ye ne ba no to no nkyɛn mfunso ni ho but say oba adwuma be ka say opia tio wo jade focus say make say de o yare no ema we no opie ko enti fine me fa no ko to school nana med na ko to school e say opia do yare no wo bende so ono nso be ko school do yare na ono ntimi nante na oda wasa ye ntimi ntohwi che ma no ntina na ntimi ntina si nana enti wende nti ususu se no yenye ntem nana enti na me say tie nana tie mi o fa we ne besin ko no suku because me tie bibia wi o na we fa no koi ti fa no besin ko no suku na yemfa plan fofora ye de be hwe we no fa plan ne bra nana deputy o de tie ye mo ye nyina ye ho ye ho tie me say we ni ko no suku a we ni say akua say ye ne dey na makame de fa o de ne bra nana sesi aye pe solution o utie me owura we are looking for a lasting solution to this issue enti akua enie na waka wo de nam se wo de no ne de ka na ye nyina ye ntie bi se ye nyina ye hwe plan de ebe ye second born no ono ne ye hwe second born no ontimi nante oda ho enti fine ti adentina o ko adwuma onfa ne nko okay eno de wo de no okay no so can de because me nji no me pia de se me lock no me ko adwuma se me lock no me lock no enti antwie kwoto de ne bodwe nyenya nkyere mfa ne ho nko ho wo de wo kwa obe lock no me ka me se me agese untumi mfa ne lock no enti so ono nso ene so ono nso be kwadwuma se wonya responsibility no ono nso be didi akwan be na ntwi ono nso mfa so wan be didi akua de na meken nana ti akwa no wo
So we obusa me say then I say na me say me ji akwala na mintimi lock na mate ho na enko adwuma na mintimi fa akwala ni say me chinko adwuma enti so no kwadwuma a onye den ono opoma de me ne tene na opoma de na ofi aja say say minim so opam na ofi so ye de yo enti opoma de na ofi aso ofi o mpam na ofi say wo so mpam na ofi na nye ono net ono ane kan okan no woni nkrobo mu dada okan no nkro na de wa nso kan ye no maame ehunu nso so mpam na ofie kire say opia o se obeka wo adwuma mu obeka wo adwuma mu so opia se so de ketwa no 5 years ni ja 10 years no na opie nti oye opie kwa hen nya adwuma no okọ minim ende meso enya adwuma no okọ minim nana ono na ka se mi pia minim okay onima de maame nche ho de bi adofo Asem we on die amamiti ho din a me ra ho e wo sa asem we ho e ya akwada yarefo no. In fact, I'm bleeding within. Emoji soni gumi mu e wo sa asem we ho hwan ne boafo e wo sa akwada ne ho issue we nyina ye ekoso yi the aba ye the center stage of the issue. Eye sa akwada no meji panyini no na panyini na boa me ama mahwe sa akwada no da bi mempene panyini ne wo me ho no okọ school mu ntifa ne bra na menye no na wo mekọ ni school die na beto sa 5 years ne nso o maame no ye adwuma enti wo kwa no de nakọ ene ye won so je ne da bi mintumi mfa ne nkwadwuma de beye ne se ne me nso me kwa metu ni punum nipa nso de wuntumi nya ne sa ohu se ne yete no ohu se ne yete no se ye ni o eho eni asemi ne tai asa enemrei owura menka no kura bi uye ni monyamfo mi hu me ba ye briefing na omo briefi mi ansa na story be fidie so eye akasakasa ene ntokwa bi a ekoso. You are very noble. You need to sit down, plan yourself. Ewia se mekomanima man komechi ya mintumi mpem kowachi pim eni o mebi say no o ma no be henti wa krache. I'm telling you, you are doomed. Ya wa yi yeni obi afa wo na mom ye hwe se asemu a aba no ye benya solution yen kanyame so nokre se dako oni akwada nete na obema akwada no 2 cedis 80 pesos. Your mom is here ono so your batan enemrei Ghana ha adan ya madwuma meye metete me keske. You are right, but when mian ho baabi a untumi nya de opeso you I say unu obi kasa na nipa na ka kire o that say about me need time no am pebre ma bra obeda nya bre wo won pebre ma bre no obeda no nya bre enti susu ampa se nkwada mi ensa nyina wo ho ena danu adu edura anopa akwada bedi koko se koko mfrema nso nko na aba se koko yensa 2 cedi koko ni asichire yensa 2 cedi ewo Ghana ha kumase ha ma menka ni kumase ya because komi nkuro nketu animu dia utumi nya bi yensa 2 cedi koko Kenya ase koko 2 cedi unya enti wo wado beto koko ni asichire ye free 3 cedi siko enti ekwan bi so no sa 2 cedi 70 pesos ne kwa nsuko se atokoko nkoa ewie bebo enwumere betu sa nkwada no be dedidi fakọ adwendwem seba asem oya amekan menka bibia nti aba me pese me ka dia two tiri mama wa wadwen ho. You are very noble. Nioma bi sei bata enyaba fa two trim na fakọ adwendwem enti se di 2 cedis 80 pesos edi koko ebeduru awia akwada 10 years akwada 5 years a sebe osan ye yafo eni akwada keto a woka ho minyunu be ma se die na ba die na nsunti ama mema yenso ye ho atoye nanu ye bi wa fidie so se wo fa be she no wo so be bo me dogi wa adwaye se ni nyina no enye boy na
baba kuyi baki ye wa dige ya kwara ne kura ko SS ni ade nyina o se enyo ono a se enyo ono a e ka ba fie ohun enti se wodwene sa nneoma we nyina ho a se wadwi mu beda ho fain amotumi o se eye mema enti menhwe wo no yisa enya mema meye die ni so obeye kura no a ne ye pebose ya ye na hunu se we nya meba we ye meba we nso nya meba na wo hwa wadwene mu ada ho ahwe nkwada no menua se ya anya sa de na asemu ya okay o de emfa ne se ye beye tobe se ya ne emfa nkoma mra se mranka ne yenhwe se ne ye be hyew ene de ye be ka de akyerew Ghana ha ehumobro nye Ghana ha nko awiase ehumobro ni ho mambema me kasa asem we da bia wa afidie we so yen ehumobro ni ho ma ye ni o ye maame ye wo mo ye se ye ntumi ahwe ye maame nom bra ye te asie se ya maame nom abragu ehumobro wo ho mamma ene nkwada wo ye ko hyewa mo akọ han dan de ama oba we ne nkwada no ye twa sika de atutiri so sabusumi bia atua fama nkwada kofi wo na akọ ayi Central Dofsu se nipa ba ku bia de agina sei wate entinka miensa wa musuku de nka ho nka 3339 school fees ene de kekeka ho inua reflect mesan about so ora akwaba ja ho to say yanko pada o many time eba no panti me ho de pa very good ene adofo Samuel Adu ewo manim ha na same every time herbal center ena aba onom ne the time herbal mixture no ene enronka ye no aba adofo eye tetiaduro time herbal no ye tetiaduro aduro ye nim no free tete na aduro no eye twuma papa adu baba die fa ye wura mu nso mu brenie Didi ka meda wase e wa akonya sonko a wodi amame ene na mema Otek 102.9 FM T4 ene ahafo nyina aha esanso mamu nyina akwaba e de batam heba center time de so ti de na jese e apomudi ho nkoma twetwe na no ana bra so se me mo betwetwe nkomo afoma pomudi na me de ya adwa hodo a ene wa adwama so a e bo atu yare ahodo bebre afi ni padua mu no atu dwa no manfo atimi akopa bi anom na no atimi aboa atu yare ahodo bebre afi ni padua na ni padua no atimi anya apomuden obi se na mo de chese time de ebronya ide monti ana mo de break no ma akobia na da bi time heba center ko break enye ye vise ma pomuden ho ehia yen tina se brano bia beje bre nya bane no mo abetwetwe nkomo afoma pomuden ho ene da ye dra hodo amede nam no TIME time heba mesha TIME time heba mesha sa dro ne friends kokubuti a o san hobopa enye ye da bia da me pa cha wutie mi na wo yele no se eye malaria fever me kire atidi nko ade a eye TIME time heba mesha no unya bi na ono ma se wani su na ne brew awo anaya na dew ahohye anaya na ye okoda untimi na abonsi na omini kwota ha na omini kwota ha me pa cha eye time heba mesha no unya bia sa o ha we nyina betimi afiri honom wa paso aye wo ya no sa dro we nko ani abibidu American former taxi drivers okada riders afi trotro drivers unya bi na mo no ma wa paso aye mo ya no ni nyina beja ya afi wo wonu ma to a untim eni di aduane kura to ketrema so a nyonyonyo ti se bonyo no me pa cho time heba me se ne bebo mo wonu matimi ato so na wo so atimi adidi oba e be kana mienu na miensa ma bosumi aso no bi atenka wo be bo wonsa no sa twadwadwo sa me pa cho esun no ni nyina ba beja bra wonum time heba mesha no afi eni ni nuanu me from say time heba mesha na time heba capsules sa nu ye nu won so time heba center en kan say de badwa so na sa enu eye for immune system support nkumwa a oba de ebo ni podidu emu say eno mboa enkunti yare bia na sa de bia eni ni padua na befa kwati kwa emu say abawra mu no empam mu emfini padua mu no so nya time heba mesha na time heba capsules ni na no ma eno timi boa ema sa nkumwa ebisti wo mu ekanya wo mebasa he yare bia ni tumi say otimi ebowra ni padua mu time heba center so opie number na edidi juma wa time heba center no eye 0244 417 669 0244 417 669 time heba ye nu papa ni nyina so open dodo pa atua odo ne bechim KNG heba shop ye wo Embroom Abidjan house ba konso e wo Atonso Monaco junction
afei Baseline Pharmacy onyina wɔ Ashtown Kolinak Apedank Danny Farmer me pacho onyina wɔ Ashtown okwa also Petam Herbal Center no ino papa ni bi onsa ebetimi akabi Fedimens afei wɔ Ozone Chemist odwani echim e wɔ K-Poly echi hɔ no ma yɛ wɔ Have May Pharmacy okwa Tam Herbal Center enu ya mabosu nyina no onsa ebetimi akabi Time Herbal Mesha TIME adwo ye friends Krobea osa hobopa enye de bia dan penfo kan ya wɔ mmoa wɔsi due nya wɔbɛwɔ wɔ no yɛntwa so ne munye tu ase eni nti so yale ɛyɛ malaria nko a Time Herbal Mesha ni abibidru a no malaria no enso so kora pam no efi ni padua mu nti sɛ wotie me na sɛ yɛwɔnum na ato na wontimi dia wanhwɛ yi a sika na wapa go mebre no me pa kyɛw anuane na wato agu no sɛ bronya Christmas o ba be celebrate no kwanhwɛ ntimi fa ba ho kora enka wɔn efi sɛ malaria bi ebetimi akyew empofiri mu nti Time Herbal Mesha no nya to ba akoto mienu edisi watifi a no abɔ ne kakra basa he malaria bia ne ho no ma ebetimi aba ba kyɛw me pa kyɛw wotie me ɛsɛ yɛ waapɔso na na ɛyɛ oya obon mo gyan kakra bia no complaini obon sɛ ne ha ne sisi na ɛyɛ ne ya ɛyɛ Time Herbal Mesha no bɛboa ama adwuma wo ya na wote bre no ni nyina ɛba begyae afei mu a mokwada a montimi ɛnna obon mo kwada kata so abon sɛ no mini kɔtɔ ha na ɔsɔre kogu nso ɔde saa na ade akye no afei ade akye no ɔbɛkɔ adwuma no hɔ na wɔkakɔto nkɔyɛ aka no sɛ adwuma no sɛnka yɛ wɔfa bi ana wɔn na bi di anka wo mpɛsɛ obi bɛba hɔ nom no na ɔto nko nti danda nyina meka sɛ mi sɛ ɔman ho sɛ adwuma gya yɛ hɔ yi ɛnyɛ den sɛ adwuma pɛ hwɛ abra akɔpɛ adwuma bra ɔbrɛ yɛ leta hodo a ɔtwerɛ yɛ kɔsan bra hodo yɛ wo bɛtena hɔ nom ama malaria atiridi aka wahyɛ dam ana abra Time Herbal Mesha hɔ nom da bi kɔpɛ bi na nom ne betimi aboa ma ɛna a woda a ontimi ɛna woda sɔra no pa ɔho hyehyehye te sɛ deɛ yɛhwɛ esuosie bi agu so nanso ne yɛhwɛ esuosie bi angu so no ne nyina ɛba begyae awɔ a ya na de woda kyɛ sɛ yɛnya wo na ntumi wo fi wo nyina yɛfa nkata ho na yɛnya wo na kyɛ sɛ wɔhyɛ empass ne nyina ɛba begyae abra wɔnom Time Herbal Mesha afei obo no ma wotim so ɔtena sakra bi a wotim sɛ ne honam akɔ aba bi aresabo kitimanti mpempre ya wotim ne mepa kyɛw odwani chem herbal shop chemical shop drugstore bia okwa also peti a emina nya malaria obekwa asundwe mu asanso aba afia asundwe mu enti patwa ya kasa drone eyeti a Time Herbal Mesha so penche mu bia ebro media so a obefre doctor ewa homan so number edi juma ewa Time Herbal Center no eye 0244 417 669 0244 417 669 afei Time Herbal Mesha na Time Herbal capsules no eyadum waso a Time Herbal Center yanka sɛ deɛ badwos na kwasɛm ni ohwe dwuma saa enu edi mani padua na ɛsewani eni kwanse ka kyerɛw penifo kan yɛ wɔ mmoa wɔse bɔ machichi wɔ so fin so se bɛka kyerɛw sɛ ɔdankyim awu a enyina kyingie Time Herbal Mesha na sɛ Time Herbal capsules no sinam di kan ɛyɛ for immune system support so nya saa ndwen mu bia na onnom ɛkɔ ni padua ma enu timi boa ɛma mmoa wa yɛ frɔn sɛ nkummoa ɛyɛ white blood cells a ɛkɔnte yare bia no mo de nti yɛ frɔn sɛ nkummoa sɛ de bia no mo gyina akono omo make sure say yare bia entimi amowura ni padua nim anase ade bia ni padua no befa kwati kwam so ababia no ommepa mo afi ni padua mu obu on ma wotie mi so okon dem a kyese enu bia bi wo honom bi an ono nko ade se wante se aduro bi aba so obekwa koto bi sisi anya wo a immune system support no nkomo ho ne nsem no ana aba fom te ye Time Herbal Mesha na Time Herbal capsules no ene betimi aboa bi immune system na ma nkomo ho ne nsem aba fom beti no hoi so openkwa no mbata dua efense dua odum dua bia mfat ne ho odin yepa na enyini che entimi kan fo Time Herbal Mesha na se Time Herbal capsules ama obi bia opese odin nkwa na oba ade man emen ewo asase so ade ba akwa ede wo Time Herbal Mesha na se ne capsules no se eboa bi immune system bema bu no otie mi sanse ne nkomo ho ne san ba fom nti ana ensansa mi na egu ne bema ho na ho ye ne hene na oti ensu fitaa bi ne fi ne bema mu eba ogu nso a ensu ema ye na ne bema mu ahyehye ne bo sana dwen so emu apai mi ne ka cho se oba wontafo enye ntafo bi na aba yare ana aba ma no so ankɔpɛ Time Herbal Mesha na Time Herbal capsules ne be kakra no ade said rubber na adro ben na ɛhyɛ oba ma mti aka sɛ adro no ɛyɛ Time Herbal Mesha na sɛ ne capsules no wo yɛ oba utie me sanse wo nso wonkomo ho ne san ba fom nti aya na ensansan bi na egugu ahemfie no ɛso wonom na ɛsanso ɛyɛ ohene na de biara na uti na udwi ɛna pempi na dodo na friend sɛ entide no entide wan hwe ya obetia be kakra no ahemfie wonom ɛho nyina be yekro ye nyina nso nim sɛ ne ahemfie sifatie ɛbasa ohene ontim enwura hɔ nto oba de so obesiesi ahemfie no ama ne nyina ayɛ kama me pa kyɛw ɛyɛ Time Herbal Mesha no anasa Time Herbal capsules no ensu fita na egugu ahemfie wonom nyina no
ne nyina eba bejai afa obabu on ma so tena se na wo so ne wanya ntoma sini bi antwe na se na adane animguase ensuo bia na fi ne ho bansa bi ana de pampan bi e de achi wan hwi a wona ma na de nsa etnetne so me pa cho animguase de emfata okaniba na emum ne amekasa fata no nom eye ne a peso banum time echiche ba mesha na se time echiche ba capsule obi bia nkope bi na onom na bronyai me pa cho yenni na asumdue mu se anigye ebeba abusuo na se aware no ma eye time echiche ba mesha na se ne capsule no ba oto aya kai se obetu bia ma okunu ana ba ma ono tisanso na ba ma nso to abetu bi ama oyere ana se oba no te se de be ya empaso agudie no ebetima ba se ba ako na wobi na ba ako eni bi na atimi abom nyina ho ban afri yare no okọ herbal shop chemical shop drugstore bi a aya kai se aduro no edin eye time herbal meshana se time herbal capsule number eli juma e time herbal center no eye 0244 417 669 0244 417 669 aya kai se so okate woni esen pabonifo atwa ho ahia onhu ni papa etwima kọ sure for ni chimo herbal shop chemical shop drugstore bi akwa so per time herbal mesha na ntu malaria na se time herbal mesha na se ne capsule nenu ebistim sen bema untimi fa nsan subu nkasa mpa so yo oba entimi siesi wa himfi onom na niema nyina enko kama me do bibia se so mo je be na muti time herbal center me diri se da se ne e be san so ahia makram mo yada se arofo Samuel Edu ene free time herbal wa beka time herbal mixture time HH herbal mixture and in the capsules hon sem de akere de aka eye wanamontuo de wonte ase no be frɛ no ma no na woni empanyimfo akasa pebito na nonom na beboa amanipadua no agina yada mo ase enadai CEO Emma Green Deal Fabrics mo apra the junction money engine filling station no any di animhwe Angela one ukunu na wie a very good afternoon to you nyankopon Israel why ade fefe no a yema me no mani soy Oton Fabrics nyankopon Israel pa God bless you na wie Sister Spices non so de oba de achia memra 100% natural Sisters Foods onom na the Sisters Mackerel aba omo track record and our Sister Spices are one de abai 100% natural and kan we bi anim onuaba onuabema se o ye aduane a o kodwa so apɛ spices a ɛyɛ natural ɛbɛboa wapom den kura ɛyɛ adwene Sister Spices ho se ya ponche aduane ana nkwan bi stew bi na wo ya unya good flavor na we aponche de no and your fish flavor your chicken flavor your stew flavor and your beef enti ma me de tum animu o mon kanka mo na mo ye aduane dodo ye mema ye nso ye kakra ye nso ye dedam nya mema obia na padua ye mu saa de ye ho enti mo ma Sister Spices ento ye trim na wo kodwa so a tonu bi eno na ye very natural se wonso eno ana sesi obi eto enti wonso wo pebi atu aton a bradum pampa so bra PZ ko Roman Hill swami dwom ana bantima dwom ubenya bi atu aton enkran uko CMB ana okanhia ubenya bi your number for further enquiries 0243 53 5025 and 0279 14 0940 yade beko heba ewo asante bekwai dominance zongo frafra hini fie ho me pa cha wo yade ada na so kwankora wo ko a enko no ebi yenkuda stroke ache wato ho esichire yade ulcer ana wo ho nya duabo yade na eye ulcer no bra hernia ana wanya prostate mu hawo udompe no wanya serious issue ewom se twere yade tete wa se ne ye din tie no saa na yadwuma nso te yade no ebeko ewo yade ebeko heba unti bibia se afre ye 0531 60 2710 0531 60 2710 and we Latus Enterprise in Sukumasi heya ye wo edum aseda house kwane so
sɛ wopɛ PVC pipes bend ne fittings ɛyɛ papa wopɛ Turkish doors paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot ana nneɛma a yɛ use ɛwɔ yɛn bathrooms a baabi a wobɛnya ne papa to yes I mean papa to ɛyɛ Latus Enterprise yɛtɔn pumping machine so what you say your number ɛyɛ 0242616585 medima for herbal clinic ɛwɔ Kumasi abu akwa agogo Dr. Time da so ɛna papa edodo na afre ni sentine sɛ papa no waduru enti ɔde ne duro kawa time no ɔde ato yade de snebeko ɛmfa ho ne baabi ade akɔ nam wakɔ chinchini wabrɛ ane fabra na papa ne mfa time onto so ma ho enti ɛyɛ hepatitis A B and C ɛyɛ stroke how kidney mu how why mrempem infections na how low sperm count prostate enlargement power na ɛma pressure hernia stomach ulcer fibroid diabetes and any pedua mu yaw wonsabuo mu nso kra anyɛ Bramidima for Herbal Clinic. Papa nemfa time on to yade asomao. 0244 774282 and 0245 616336. And me ton se fie. Me ba chaw wani je ho se unya kumasifia. We eye de ewom adankransia 6-bedroom house. Ewo kromu pe. 1 master bedroom. Yawo 1 wardrobe room ya toilet and bath shame. Yesa wo 2 other bedrooms enonso ibia 1 toilet and bath 2 bedrooms. Any yawo single room enonso ya self container kitchen shembi toilet and bath ka ho. Ye no ewo koforidua Kumasi ya atwema abu akwa koforidua ya ene fie ne wo ya to fence wa afa ho ebo ne nso da fom obi nton akokọ bede kwa. Fresa number we when je ho so beto a 0241 198922 0241 198922 na mi fie menton fama why 3P garlic mixture den so ya dura pi work for the aba unya bi na so no mo eboa wow pressure nyina ye o cholesterol wosoro we immune system ni ntumi nya dwuma ye wapono aposo ya oya to de bi kura wo hono tie aduro we natural garlic wom 3P garlic mixture natural garlic wom enti so onya bi na so no mo eboa wo ememogya atumi di afurusane kama wo ni padua mu wate oba misti heba kolinak ne dan heba na bi ato aduro bi abenya bi your number ye 0242 0248 928824 and 0201 000021 ya Bolivia Enterprise for Sofo line alignment multi home nation animu yen ye di future life smart foods esa yade vitamins ni minerals 23 wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ya ahodinu ahye aduane mu matontom ti yade a etete wo no be kire mu kire yen ye ma wo yenuane ye yenu ebi na kodi masemo anie na nyu ahoto o penkire mu afre yen wo 0246 01 0150 and 0242 8090. And that day, I would have the happy birthday to you, Abdul Karim Kachito, one NDC Zongo Caucus coordinator, a Wufurikum constituency. Nene, Onyonko Ernest, or say Neya Wawode Abdul, or Sre Allah, Ninshira, and then a Hobambo, Edemau. Happy birthday to you. Afei Major Prophet KKD Ororo Master enedai Ororo Master Major Prophet eyewa woda ona wo ye founder Emma Spirit of Revelation Ministries na oba Reverend Oheneba Muaku Emmanuel se nedai ye wa wodai Ororo Master o ma wa woda pa sre yedie enkwahusan ne ahobambo edemawo. Happy birthday to you Major Prophet. Udinde Abigail Amwa yede ye frau Abis corner enadai oba papa ye okoko Abis corner ene wanya afeko ede aka wo mfie ho abi ene ye wa wodai gesa nhirai fa yesre nyankopon ni nhira na hoden ene ne nkwa husan ede mawo oba pa. God bless you and a happy birthday to you.
Pearl Techi Morgan ene Pearl you are +1 today when you are feko e de aka won fie ho na Emmanuel Konto ma Mercy onom wa atwemafo ase kire se nedai o sire nyankopon ni nhira ene na ho bambo de amawo. Happy birthday to you Pearl. Obade achiame agra asem we ho me wra ho na me da bia ade ya meka ene se sebe yemu bi de yete ho a yehunu no ugina ho a ebia unhunu mpaninsem na maka no na no abaya bi betina mani me ka kire ze ha utwantro kanokre osida Misrel meka obeka yes you will say the truth me wra ho e wo sa case we mu ba nyankopon ne yewafo brem fa de aka fa yo akra me da se ye nchia ye tiefu nyina isa mo mo finhia pa akra me tu menu yefo e wo nsem ba akomienu ho menu aba ma fisem ye ba ma de ato ne betum atome enya nwanwa se mema ye mobo mutena ka mu kura wonye obi antua ofa ma enso oba wonim na wotena ka mu a na otua ne fa ma no wonne ye busumi adwuma mu nyina mogim akatua so mutena ka mu a eje so na atua ne de ma no edie de ye mobo ade ba ko a me ka kire menu ye se 1 se ade ne bi ni ho a nyakase de ne ka mfa nye mensem ne atinye ne agree aye ye fe ne say manso twen ne ayi say obe defend wo no ebi ni ho ama ne hu se bi ni wo na bra fom be ma bia skani wo ho a o mema asem ne ba fom o aware fo kro mo ti ho no de skani wo no wo dane wo ba vise skani ho enti de wo oba ne be kan nka obetimi a challenge ne pa ba ebi ni wo nti no na wa ye din cause wo ko ken eno na o be ma ne wa ho ofa na bi so eso nti yo na emu ma bra wo de na be si fom se me ye me masem ne de na wo ye o me masem wo botom so sure na se botom bi ni ho a hwe anano akwada ye obetena hai 19 years gay ya amanfo che sky de ma anu on se ne ma ne ye mienu o se ketwa ne de o kasade ya o de kakra ba enti o papa kura se enti ketwa na asem de wono kura wo wonta hu no kura na de amem woji wono ato nchen na ne onke kasade nkyere no eno no de bae menu yen o defend ne mo bebre esu ne mo na o defend ne bebre so nto asomu di enti na meka ne sa wo se akwada no oba adwumam no awura yi ba wadwumam se wo kɔ ba bi a wo de akwada ni gya wo ba pani no enu enti na wo fa ne ko school we ye nyina so se wo ko school wo no nso nche enka ye na nka adena ko to school mu ana wo se ana no me ko ye na akwada na nko school me busa ne se ade no wan go school a wo se o ma me se opie enti on hwe wo nua ketwa no eno na ama na nko school na wanya nyina so wo ha se me de nakọ na ma ame ne ba ne nkọ enti ene o ma ne nkọ de ene me fa na firi ne nchen na me de nakọ na emo munya se ma ame na beka se opi a o de akwara ni gya no emfumso be ne wo mu eye wonu ya o ma ame ko papa ko na se wono so na nani afi kakra enti nke se awura yi pie so wo kọ adwuma se wo kọ hen na se wonu ya pani wo ho na hwe wonu ya ma me nkomra enka we ya mfumso mumie nu nyina akora boa mo because wo se wuntime nye no ono mfa ne nkwa adwuma mu no eni se pani bi ho opo school no miensa na waba na wabehwe wonua no a enkem so be ne wo mu ye kofo bi fra bonten so omeboa mi ahwie na se wonua wo ho na nka wo hwe no a enke we na chinye na ne dai ya enu nti enkanya so ono kwa no se pani ne mra ne ho meboa no be mai na nka wo se wo kase da bi ketwa yi se de wo yade enti nyina no se be ya beboa ye enti no wonu kepani no emra opo school anya bi oba betena ne nchen ne omumi enu adi agro sebe ya because wo yare okọ school enye yie enti wono ne hu hia no ene se obi bebe no enti we ne mfom se woni sei ene nye se ade ba ko amesa aka che ne se me maame ne nkasa ye mu na doso ndodo de wodure minu ya wonya akwada ma okura no 40 years me ma enti obi a 40 years na wo kasa na me maame ene wane me maame ena me maame ena me maame maame no so ne boa o dabi eye so obo atinye bie ni ho
na also oboa no ka wonya 50 di kɔ no maame ne bɛboa 150 a obi si kwan enka hwan ne behunu sɛ chinchina agye so wɔte maame nkyɛn anza no go school akwada sɛ wɔbɛhwɛ no a emfa ho ne baabi a wɔte o ɛna baabi a wɔte no wɔnte baabi bɔne o mu nyinaa mu nim sɛ mo wɔ akwada baako a wɔ problem we su na nani afi kakra endi sɛ wɔbɛn no na wɔsoso no mu kura no a ɛno kura nyɛ ɛno kura nko akura nyɛ didie na si kwan so wɔ ne nkyɛn a wɔntimi go school mesrɛ no sɛ na adwuma nya no ɔbɛsesa na wɔnsesa no yɛntena faako nyɛ nim guaseɛ kuro dɔɔso a ndi sɛ adwuma na wɔti mu no ɛnyɛ school na wɔkɔ na asem wie school a ɛna ɛnyɛ adwuma na wosua na asem sua adwuma pɔn me ho a ndi sɛ wadwuma wo mu na nya asa abre wo nyini ndi a wɔsɛ wɔpɛ kwan fa so abɛsesa wadwuma mu na makrache krache ne nya ne de sɛ chinchini a gye sɛ krache dwuma ɛna mesi construct kra wo kɔdi ɛyɛ 120 cedis construction no ebi kura gye 150 one with ai ebi gye ɛna wɔn mo horo nkyɛnse mu kwakora no de wa ma no nya 40 cedis ɛni si yɛse de krache na krache ayifo mu biabia adwuma yi sɛ na ɔmo de ma wo obi kyerɛ ade yɛ man 40 cedis 400 cedis a day a month obi kyerɛ ade o yɛ man 40 cedis 400 cedis a month ebi kura nuru ɛso so pɛ sɛ ɔyɛ awura ba yɛ krache ntina atia na ho kyerɛ enti mesire mi nua no memi hu ni sɛ adwembɔne na woni tirim sɛ bia ɔmo ankwada no na bi na eni hɔ na kwan na wɔso wɔfa so no ɛna wonya ɛmfa enti wɔn hwɛ nea bi no ɔmfa ntoto eyie na sɛ wonyina mɛtene no de ɛndeɛ ɛnya de a ɛwɔ sɛ ɛba mu wɔ ha de ya na ma ne basare nyina sɛ we de wanyini wɔsoma na ɛbɛyɛ yie ɔwɔ maame nkyɛn obetimi asoma no enti wɔ maame nkyɛn fa so nso adan na nkɔnka sɛ ɔbɛfa panin no na wafa ketewa pa na de wonya sɛbe nea ne ho mfa no ma no adan na wɔnka ne saa wɔse wonyini eduru mfie edu ne de